ball phone so. When you come, Me go fa boa de ball phone so. Eni na masum me ka say mienu. One you chip no. There be or fa phone no. Chip no one phone she went mum boom. Ma me anyimbo. Or baby by was in a neabre. No what the phone no she what it just one we chip no. No this shame. Mama buy phone no one am just throw me you know. Ena na me buy shemachi. Wa yile me so munya no no mbo me. Ena omo yile na me ka se me boni dua. O pa so ya infie mpanyimfo. Ena me kwa papa wo sa na papa kra ti infie na omo fle me. Ena ombusa ma no asem. Ena ombusa wo no nso na papa so kwa besi ama me manyina o me se me njiska no. O ma me nso na ye ne ya me kwa foka o te kwan no wo se wo ba wo ntimi amba. Me chire mu chire no. Ena o si yo me foka besi na o ma me amfle me amusa me asem no hwe besi na 1000 so kran fam na mama. De me yan se ye kwa yiye no mu ho. Wo se wo niska o ba ho a na ma ye aduan nam de am wadi. Wa wo sika. Me am sika. Na de ye aduan ma boy. Na me de am wadi. O so na no pa se kwam de na scam de kwata aduan nam de to aduan am wadi. Yenti na de sika no aduan de ma be ma wo hwe. Mama ehumobro ntia. E de ehumobro. Odo na se ehumobro. Mama ya. Ni nyina achi mama na me sa akoda no. So asem me se odo ana se ehumobro. Ni nyina bi. Ni nyina bi. Ye ko ye bebem. Me koda ho nyina enti da ko de ensuo to e na ase ade be cha me akonti me magiska. Me koya sa wo bo anfa sika na me so ma fa me ba na anko. E na ensuo ko ka me hye ho. E na o se me nda. Me ba nsu num nufo na me da ho. No wa bo so me san. Na ma wa ma me ba na nya ba afe. Me ba inu me da ja akura no ho. E na o se me nja no ho dia. E na enko na koja me kwan. Mama me koda no na ekobọ 12 na ju obi ada. Minim se wudi bachi koja me kwan mi duru kwan finfin a akulasi nwula mayi mi twa mani obi ani machi waja ho ensio to na me nammu e na mi disun etuto sum numa e na mi kofie ade chi e me musa no ho hwe me musa no ti e kwa nkana na dim sa o ma miska o ka chem se woni ska won ko wia minti mi nya ne hwe be ya me ko bia me mfa ne nko woni bia won ko wia ena me fle na mitimi dome na o se me dome ne dia ene ono so mfa me ka chen se obebele ana ka chen se obebele mama u bisa ni ska ono ma wo enso obesa yiyew asa aguso ese be na ya wo ka kire wo mitimi nya ne hwe onsura na dwumbo ade wo baifo minim me ya baibon sam me ka se message na o me phone so baibon sam ba ni nyina o ka kire me tama wo ne o da no wa hunu so wo baibon sam a mi de minim na wa misa no sasa abla de e bia afa no am foforo nti obeda ye me wo hum foforo na tsan wo hum foforo mama boni bia nim so menyem ye bo so me miensa a me kwotena wo maame mo ho ade chi ye kobu nsuo de pompi ni bia mintimi mbubu maya o ka chem se wo mu no ena mitinto se ogu ni die nu wo ya dai o mitinto se ogu ndi o so ni die kodwale o mu media maame ti wabu ni die kodwale mitinto se ogu ana ti se ogu mu me man no sun kodwale ena o hwie gu na de so betumi asante so na twatwere no afa nso o hwie gu de na ade ko fie na me so me fa ma Akoma monsama ya tumi ya ama brabo ya me basa ama mene so time o brafo ba me na marie ni o Akoma FM What's Akoma 87.9 FM and eye juada ane we dia eye juada fitapa and me chain media general lawyer send lawyer send judge you hey ojo bekume na so and ye fiada and wo say what me ba and ye juada ai ena ya juada nti wo de wutumi ba Facebook kura no abahwa atade no a ojo apam de asembe no keke ena ya juada hey ena wo do comment aba wo ba hwa atade no no waja comment wo ho sense na de matata mu ankasa ma fa ni agro ena jo ya na jo aha ena jo ya na jo ye me na mi o Ojo enuti ka ye ho na juade wo no na tese ejuade ye hwie bibia ye brighten sa no na tese eniema eda na akwam anu sam enuti ayakoma mu sam dwumade Maa Akos ena hwie yi menima badwafo ya trase e wakoma 87.9 FM yade ebramu sede abrabia no yesi aye no pepepe enuti join ye wo Facebook Akoma 87.9 FM
YouTube Akoma 879 FM pacho YouTube no ya na wa ye link no na wa share e de amaye na Facebook nso wo share na wa comment na fe wa like e de amaye Kings TV edem na se me kasa de ne ye ne ankasa onua TV edem live eni nso eda wo se enua pani TV3 no o se Chrome TV no odo TV eno nso edem sa pepepe enu nti bomode anaka ye ho na ansa na ye ne ye guest of the day ebedi enkomo no ye mamo update kakra ya eno akwa Marco ma ye for update and the group so mo fra ya na omu busa enti na ye pese ye church omu mu nyina na Monday no last week 27th no ma Lydia opon ni nua Helena opon Tess Rebecca omutu buro no omu buro ma me ni yie ati na daja nyina anakoso yekuma nyina ato fom etwaye ama ebi nyina wo ye ha na wo muka se wo beba na ya maami eye ne sa no eya nti wo frensu ahodo e de bodua se me ba sase su manya bi nti na mo ye me saade we nti ana eti mabɔ mudua enti nanano masom nanano mo se o mo sere ye ya nkotodwa gu fom nana hema mo o mo si nkotodwa gu fom o mo sere enam se aye enuanom asem nti no o mpese o mutu o mo nan si asem no so na police fo so abam ye jai ma o mo so abam ti asem no enya trasa aye huhu ena wo mu o nanso ye tiefo ne yahwefo hweye no ye pese ye kirekire wo mu di akosie ene di akopem wo enti duabo no e wona na hema mo ho o mo tena se asem no efri se Akoma FM o ye de ya eye ni nua nti omo ehwe na omo aka amayen enti die besi bia mu no ye besa e de abra ye tiefuo ye sere wo mo a Mary Ibrahim 30th eno ye Thursday ya Mary ai oni ne sister ba ye omo ewo tikrom he ya na woni mani bia ono so oye gold Samuel gold adwuma na woni ne te ho na afedi e wo se wo ye etiefo beka ya ono na se o ware ne yire pani na wie na wo wi awa peska ba ba ye Mary Ibrahim so ho ade ketuwa ho ade enti Mary say eno de on to me na mom waje ye ba ye te ya yesiesie nsem ye nkeka nsem ngum saa na ye ja ne trasa waje ye ba o se de Mary hia bia no obeya ama no obeka ama no na ne mane su nyina no de omo atenem na bosomi bia de se oye ma Mary ma na koma to ne yam no wate na se onware ne biemu a se de se oye no kobo okokoko no o sa de na koma ebusua enti wo kan ye yesudwuma ye dia no ye da na se e na yaje atomu ye be se si akire bia no ye be sa de e de abre omo enti Marco Tawia Alice abubonua berma na wabubo na say abubonua Tuesday 28 wo boy ya born e ba wanya enfie nan dua berma wo bodua na ma akonya asam keto pastor si won kan hwene nyina etutu yes ma pastor si so onko no invite ne ma ye ono akra hye ye bo se obeba na o se ye mehwa ade enti ye dwuman na ye se ye kohwe di etwiam ni ye beka kire ya hwefo ene ye tiefo na ye ko ya no enye ize nanso so ye de ye te hai duabo ye mpene ma papa emmo ne manketwa we nyina adua nkositire na won fa ne hu ni nko eti se de tie bia no ye besa atoa so na ye sere babia na asai wo bia no opasumdue yeso ye pasumdue yesere no na asai bra na asam bia ni wa yemfa ano nka bra betena se na yemfa ano nka na bibia enye kama Marco na ye se ko flo oba flo Gideon Sapon oba na odi ni sika ehwe be ma university no sa oba no Florence ono na ye ko no so na Marco sapon ne tosa Marco sapon ye no ho hwe ye Gideon ye srawo
yenye nipa hwe ne dia ne se yie ene ye de to yie yesra wenwane mfrifie enwane na oba watumi yie guo no waye mu operation miensa enya asem ketwa enkola nso ewu woni yam yesra wo brane entina se Gideon entu mfrifie na fie de wo ye de ya wo beba enti brane entina se na ye hunu kwan ya se wo ye adwuma wo bepa bibi kakra edi amano na nasumato no na ono so unse mako wan pesika bebrebe bia o ofa kakra bi 4000 pe ekwan ya wode na faso ne yawudi a wadi anyina wo na asa breki no yesro Gideon bra na yentena se na yenka enti yetiefo ne ahwefo de mo pese ye no eno a na de abramo enti bibia biem si akira ye mama so mbu ye de ni nyina abebramo nyame ensha papa na nakua e was stories ahodo ya ho update ya ewie wode ama ye no Oliver Syria Escape Line Company Limited tombra papa ya wode aba ya ka fodi ama mansa nyina da obi aho bia ye yenyi twinyi adoa kope Oliver Tom Brown ni bito wo frɛ 0507169417 ya bajo so time ba center dro time ba mesha ne kenje ya ba capsules ne de amansa age atuma dro ba kope enu nti bomode ama wonsa enkabe frɛ time ba center e was 0244417669 afei ATL 100% cotton fabrics and yet tonto yentuma we see at the atianestie ensu topetampe ensu topetampe and untime sewu adamawansanka ATL and tumano ebi from 0244334406 21st clinic there will be an me by ya adwene say ye sciatica expert and unti bomodia nefa we ya de no ebra 21st clinic from 0540311311 Piwak natural big garlic mixture aba meso pebito I was 0248928824 and a bar herbal center so ye nompe and in kasemo yaresemo expert Fred Dr. Basisia I was 0244083482 Charistic Ventures Zahara Ronia Diaba Zahara Mission in the G Councils Zahara Man Councils and Afe Yenua Penny Hindi herbal mixture also Bomodiane Pebito I was 0246348334 na bibia enkoye enfama na emom no eye Joseph fashion awie wono ena hemata de enye ready made minkoto kotu ene wonye ma bia na me de ahye eye obi ensa no eye Joseph fashion Josephine ensa no enu nti wo hunu we dia na tun se bibia ni wa Joseph fashion awie want to me empam enfama Joseph fashion e wo bom so woni meet me there sports no ene di hwan mu fra Josephine I was 4333465 0243433465 afei yemrefi ha na yene Mr. Daniel Owusu emedi enkomo na enkomo no didie mu ano afei yebehunu nia yewrayi oye baba minim yemo ha ya mejo so na apomwe o nyame adome okay samehwe wo dress ni ya wo ye obi a wo ye nyame adwuma yeah na me pache wo mo ye nyame adwuma yi obi ye reverend obi ye archbishop obi ye bishop obi ye evangelist ene ho niema me pache wo title no den Ipacho me osmafo intimate me aka say osmafo Daniel Owusu Akoma FM na bibia no o start ya ye dem paibo and start ni ye dem paibo awie menim atiefo osmafo bompaye ni efiti program yase yo yesi trust na ya bompaye ye da wase osoro ne asase wura wa ohonam nyina nkwa ekura wo Erade wona de bia se wudi ekai wo mu a ewie nkunumdie ene da yegya yenhyem de nyina hye wonsa se wo ye kwati Erade yetimi nya hwe no Erade ye bompaye se Erade wa kasa wo be fa ade nyina no mu na ne ebe bia no wo be mana free honam akɔhohom mu na ebe hye wo nyame tiasefo ni onyam e wo nyame agya oba ne kokodi mu amen na jidi fo nyina antiam se amen papa Osma for Daniel Owusu awiai menemetiefo ene mahwefo ya krado ya yetie wo Akoma FM se me osma for se e woyen abrem se ne a
ya maame eka no na se ka so bi osomafo a osomafo ne nea onyankopon obo so ba asase no ankasa ayi na komam na wade ne honhoma gu no so na afi no wasoma no se kɔ na kɔ ya adwuma we mame ene ka se nipa no wo ye osomafo ye betimi asra obi se osofo ye wasofo ngosra wo ho ene wo wosempaka ne ngosra so wo ho ene wo difo so ngosra wo ho enti ngosra no ewo bia ne adwuma wo ba ya ne enti ye de sra no na ni nyina ye nyankopɔn ba ko pɛ na ena wo ye sa adwuma no enti obia wo ne part a wo pre e wo nyame mu. Okay. Enti osomafo sane na no fiada woni ye bedi nkomo se ye ka wo hye nyame asoma woni enu a nkomo no a ye pese uma ye hunu ni ehunu kwane a ya be fa so ye be boawo enti ya nkomo no mu yo em se nkomo no anyina ne se e ofre na ofre bia nso adwuma wom adwuma wo be ye no eno na nyame yi kirew ewo dayem efise obi a nyame na afre obi a no yesu be ni ho adi a kirew wo dayem na dayem obeyi ne ho adi a kirew no enna obemu ho adwuma poten a wode wa be ye wo wiase anase obreso anase asori a wom enti no ofra me minyae no first one no nyame ma me hu no me hu yesu a yawo no foforo yesu a yawo ne foforo okay a soro boe na yawo no nga na afi no oda Mary and Joseph entem e wo soro wa wodi wani kwatwa wisi hu no me hu no e wo dayem enya physically okay dayem Akoma bisa mre no na se mani e ha me na mani ha me pa mani ahohoro na e pro nsu ase asa da tie guso se ya na Apollo e obi no sa na se mani ha me pa ye etimi guso hwe soro no apɛ e na hohom ne hwi me ko gina baabi timi se nkrofo bi atwa me ho ahia timi hu Yesu re ene asuafo atete wono na omo ye adwuma me pacho daye na chiri no honhom ne twe wokɔ abonten ma se de wokɔ hu ne Yesu real me hu Yesu e wodayem se wone na asuafo tete asuafo no omo nyina wɔ heaven enti honhom mu na so mo bae na omo betwa me ho hia na me hu se Yesu ne me gina kan kono mfimfim enti hono na ohwe mani no ana ha me no ka se me mpagya me ti hwe nanim ti me hwe nanim be 1 minute or 2 minutes no e ho na problem no nyina to yiran to wie no omo de omo nsa gum so sei ena wakasa wonhyira na wohyirai ena omutu yiran nti ano na chi no ena nyame no ma me hu nnwuma wode ma be ye poten Akoma nti ano no ye ehyehyai a omoma hyehyai no wo heaven se dwuma die na me medi ne we de me breso nti no efiri wo no na se me hu bibia na ba me hu bibia na bam bibi ti sen bibia me hu bia wo yi kyerem se we besi ampa ebesi eya na de no wo yi kyerem se ebesi e ma ye hu no ene de ne ma bebre betima yi kyerem se ene wo bompa ye nso beto ampa me bompa ye nso beto otumi yi kyerem se we bewu ampa se me gya na ma bompa ye ntwam nipa ne bewu we be yare ampa se ma bompa ye ntwam ade ne besi so nti na kyerem se ene me ya me hu bia no ebem ena afi mitimi hu kura ansa na ba wadwem wutimi mitimi hu se eda ebrewe anase bia na wo twe se ne we be ba wadwem ampa obo se brendu ya na de na ba wadwem wutumi hu no obi se na wotwe se na bibi be ba wadwem anase bia 3 days time we be ba wadwem we see ya yes se ye honhom no na oka kire nti brendu ya pe na de na ba nipa na wadwem na afi no pese wo yes ade no okay to aswe jo enti no niama na de mba be ye no me hu se ya nioma ye nnwuma eso enwuma no eje se ebronti ase so because nyame ne ma me hu se wode nana musi niama me wasase so se ewiase nyina my be trended ewiase nyina me na wode me esi wo se okandifo e wo be breso se de tete wono wo yi Moses se okandifo ma Israel no sa so na abrewe mu no wo yi me se me meye nana musi ni okay enti ngosra di me sofu sane me nsra ya kora no afi soro ba ena me ye nyame adwuma so ngosra no aba obra me nsra efise me ye different esi nipa wo wiase nyina okay se ya e wo ye abrem ya brey so yi wo nyame aba different chain nipa wo asase so nyina ye se me ye okandifo me sa ye ogefo ye kandifo me ye okandifo a me ye ogefo ma ewiase nyina nti from abrochi to Africa ewiase mu nipa nyina me na wayi me se head anaso okandifo wo no nyame nanim okay ena mo botaye ne se Akoma agi nipa nyina nkwa okay nti nipa nyina ofa me so na wagye wo no
ofa asora mekoso ha nti asora mekọ no so no na opese ko ofa na omonyuma omoye no nyame no se ye but enipa na omowo mu no na omonsom no so opese ofa asora no so na we de wode se ewiase na afi no oboa ma ada churches a oni ho no omonyina atimi hu se ne wo se yesom no a ono nyame ni be dey ebeje ho ayade asori a iba cho ye Pentecost okay nti wo ko Pentecost iba cho okay ye Pentecost ha nti nyame na ma hu se nso no bebre ho onim sorry no onim hokora nyame ma wo hu sorry dodo a wonim oh okay the one me hu yan say nso no bebre no ayese nani ni ho se wo hwe ne omoye aha enti mi madwuma me be ye na bebo ama mabobo nso na hodo ano etu o ma hye nyame nsa san sere nwusa na mom se ne be ye be ma o so no nyame betimi ahu o munwuma na o bibia na watimi abu hu akonta sere be ya ewie na e ba no mo so o nya oyiraba aha enti madwuma ye mu no ebeka ho na madwuma ye mu no me ne number sabasa sere me ye evangelist ne mo meko information centers ne ye de bia beti bi so na afi mabobo nso hodo ano na afi no macheche enipa wo sam de o mudi dwumanim na o mede manu di sema ye dey akọ se ne be ya oje ho adwuma no ebetimi akọ wiase afa na nyina efise wiase ni nyina nye Ghana nko a nya Ghana nko a enti nyame yi second for yes ojefo yes ewo the whole world wiase nyina within abrochire ni bia na ayi hene abrochire mia be no watu kwan akro okay sese no no nyame nhyehyɛ mu no na obese me di dwuma bi wo baabi a me wo no ema no eno ye hene oyeko oyeko no na omo hyehyɛ nhyehyɛ ma me eye covenant eye pam Akoma FM enti apam na omo ne me pam ye no na omo gina so se me ni dwuma bi wo oyeko wo ma wo edi dwuma ho no eye kinship omo hyehyɛ se me nya wo hena me di kan wo oyeko aha enti eno ne ye kinship okay aha enti ye David akonwa na omo hyehyɛ se me medi David akonwa David ben tete David no ya tete David ya wade taya kum Goliath ya okay enti no sa tete David no ahenie mu na me na wo sa me ye madwuma aha enti no ahenie no aba me ban se be se 12 years ana 11 years ni ba eya honhom mu agudie ha eya honhom mu ahenie nya physical aha enti se honhom bi mie wani a eda wo se kro honhom fa anye se obi a honhom no abie nani na ohunu honhom maje ene eda obetime hu se akonwa ni weni aha ena men so no tese ya megina we no obi o wani bia hwe matade mu a ohun se enwusra no atade mu nyina wo ho ayetimi yi bi kurekura ise ye hwe watade mu aha nti obi o wani bia o hwe matade mu ohun se bi o matade mu yellow a etwa nyam eno no ekire eno no kire anointing eno no kire enwusra na nkasa red a maya hodoro nyina ohun watade mu ohun se ade nyame asra no ni a tinye bia anya dai ene ho yehu se nka nwusra ntimi ntani patade mu ba me ye different na omo yes asa de be ya obi ani bo so bo se we de nyame asra no ni na enti why na o mani bo wo so a won be hu se de nyame asra ni because me de me ni ani me nya hu nti enipa ban na wo hu se ya wo mu be hu se impo wo coat ya wo hye enwusa wo mu a wo betumi atetibie se de wo se jo de make training na say okay so obi ye bayifo bia no na boa na bie nani okay enti wo hwe so hwe from wo hu se enema na wo ho aha na ade no so na ayese e shine ayese gold no Akoma FM enema na wo e batade ni ma aha enti se ya ka say enema ni bi watade ni mu yeah ba mimi ne ni ntina mi hunu no ho okay so wo wani kwa de wo hwe ya be hu se ampa enema bi wo na atade mi yellow aye twa nyam eno no ye de eno ni de nyam no eno no kire de wasra no ngusra no nti se aha e ne wasra ewo ni na tade kura wo hunu nipa o che o enye nipa ni nyina meme kwa ni nipa omwa ye mesa se ntina me se me ye okandifo no okay aha me ye ogefo no nti ogefo bia no no na ntene ye different ha obia nyangosa e ma na tade ba je me nko oh okay se yesra Yesu no won kokon sane sa bro no ma be si na betiri so e ma ededi rem obi ehun se we ne me doba a osomani na muntie no aha enti abrebiam no nyame woni one ne pam okay enti ye wapam foforo apam foforo edi kan apam foforo atoso mienu ye ya breso eye third covenant apam a etwa to kora enie ene sa apam no meme na nyame no ne me pam ya esi me mesre so ene nti na omaye me se menye ogefo me wiase nyina so enti ahenie no de ahenie sam no
ebegina but eno no me start a enche mo na matoa makwantuo no so efi say akwantua wo tu akwan say akoye say ogie no nya oman mu ankwa na wo setra ye wiase afa na nyina na Yesu ene ne papa aye friend mresante hene Yesu papa Yesu papa enti ono ye me papa friend mresante hene enti mresante hene ye me papa pani na Yesu so ye me papa otoso mienu me ba otobo kire me mresante hene no ye wo papa pani pa no ye me papa ono ye different from Yesu yeah ono no ye different na nyankopon so ye hwan enti Yesu no ono no oba wiase bewudi ne nkwato ho ma da samanyina na ono so ye me papa kuma Akoma FM na mresante ye me papa pani saa na nhye ne ye de etie wo heaven ho eti Yesu ye me papa na mresante ne nso ye me papa enti ommiyenu na ka o madwene ye de ebom na omo hyehye de me di saa omo de saa akonya ne mame ana saa dwumadie ne mame se me medi ma om ti dwumadie no na ne kasa wo se wo call heaven wo sade na heaven site me pacho heaven ho no e ho na mresante hene ne wo no yeah se ye wo eja nyame oba nyame onkonkron na mresante hene yo mresante hene no wono na adebo asase no wode ne tumi boss ro boss asase bo ne omunyina na omutumi de omutumi nwene abofo sa abofo ensom no okay so enti wo meme course ro hohum no ayesa na mada enti meme ti mani no daye mu no na chese me wo soro na wote wani wadaye mu no na wo kosoro na me wo soro okay enti me se me butu mabu nkotodwe na me pagya mani no na me hu no wo shatade fita why na shatade fita emresante hene no okay owa wo ye brane pa ne so brane no ebi ni asase so okay oso bai tre na natade mu ano nyina ye nwura aje se atretre na wone me di nkomo eti nkomo wone me di ye no na o kire me nya me meye mfa ma no okay ewo oyoko so me di dwuma no ho nye den emma no eti wo de oyoko na wayi mresante hene kasabra na be di dwuma ankasa ono no se ahene na o hyehye no ho na wo se France nyame mu ahene enti abrewe mu no ahene nyame mu ahene se de so no mo bre so no nyame sisi ahemfo no saa na ye abre mu nso nyame pese wo hyehye saa hyehye no na wo hene bia wo obi potia obedi what say ye wo so ahene ye wo Yoab ahene ye wo David ahene enti no obia wo edin a obedi mu dwuma okay nti se ye benya osomafo dan yo owusu enso ahene ya da meme de no de ye David ahenwa nti David din ahene no de David din okay nti ye David din nti ano no de dream no na me hu se mi kurata ya me ye de metoto una wo kurata ya mi kurata ya metoto ewo honhom sa nti ano no kire David ahene okay what be see David anai sa okay enti na wo se adie ban na asori no aka washa wo ma wahenie no nyame se bedie no emem yo am say asori na memi wo mo no niam ma hu afọ ho no say omo pre yedie ene dibre enti yedie ne dibre na omo pre no ono no de wo vision na wanya no de nyame de wo be ye no toto ono no ne o ye ho a na so wo say wo be great wo be ye the fire den asere no enti no o ma wo kwan ma wo be ye adwuma wagye na wanyam enti na mse wagye na wanyam enti no waka wa ye de ahye ampese wo de wo be ye hwe wa sori no kram say be ya atamfo no benya kwa tatawa na nka wo be hwe ase na afi no adwuma nyame de wo be ye nyina na be ye kwa so ho enti no na esa sori mpanimfo no obi aya no se sika no wope yedie dibre wenso yamfanya nyame adwuma obi a oya papa bia na oya correct no o masika ne bre ni nanim wo nyame adwuma mu oya bibia wese hwe se wo ma nyame atrebo pa yedai egina osmafo no kwafo bia wo sayare osmafo no kwafo bia wo sayare osmafo no kwafo bia no o wane so ade hu osmafo no kwafo bia sika ne bre ni nanim Dore mama ni bia na ni so. Anti ehwo no me pese me hu say wonyame na asoma wo. Yes. Because wo work heaven, so work heaven. Makwa baba 4 times ko. Work heaven na baba 4 times. Yeah. Work heaven na baba 4 times. Makwa baba 4 times. Na ya dayemu na akwa ya na ni so ni ehwu. Yes, eno no ya dayem. Dayemu heaven na akwa. Yes, dayem. Kam Yesu baba kwan kam nim se ne wote. Na wonim Yesu papa. Say Yesu papa ne friend say. Mresante hene. Yesu papa ne mresante hene. Yeah, ono ne mresante hene no. Whoa, na minim say Yesu papa di Joseph.
Debi yes eno no ye honam fam agya obenya no asase honam fam agya honam fam agya na ne huhum agya yes ne papa nkasa osoma no se o mefa ne mogya nto o manda sama nyina no ne papa ne ye fa ne mre santen hene oh okay okay nti yesu kura de soro no no frɛ no agya trene frɛ no agya kronkron sa na yesu frɛ no wo okay na osmafo waware me ba cho da bi adan se wo ba ba ye yesu adwuma wo so waware ana ubedi wo nua de yo me de o mama me kwan say because of me ye David ni na me ye ohene ntino me ye ohene odi kan wo ye abrim enti ade bia wa ye okandifo no na say o mo pese o mbe ma wo kwan mo abe de wa be ye ba me de no ma sa hyehye se me nsa anya ogefo ntino ya na wo se me ye so because ahene na ba egudem wahini no gudam omo de firi so ne ba omo de firi so ne be gudam egu ho sisi a me kase na ahini no ya de basa ne gudam jo omo de wonkonya wo chacha wo bibia ba na gudam ana sese bibia o mo ahini apaka o ye be so a oni nyina o apaka chia me poma bibia de kawa ye de to yensa kana o de be bo akonwa be taso ni nyina omo de ba enti gudam sese a me kase egu ho sisi a ye gudam wo de firi hini ne ba heaven firi so ne ba na omo amfa madako ono omo de ba kakra enti gudam sese da ko bia no me de aba da ko bia no me de aba egudam sese a ya ye kwa ye ni be hunu crown ne cha ne ho ne ma no a ye di free heaven na bank ye di be ye di be so hene no egu ho na me che say no say to me bia mie wani e ho akora wo hu ye ho mo agudie okay na me bisa assembly on say osomafo Paul wanware nti mpese me hu say wo be ware jo me de o mama me kwan se mitimi ware dodo bia me pe bia no e adwuma me be ye no adwuma me be ye no e na me tra se hu se no se no ukofa obi se okay o mebo a ono so be ware wo bo na ira akoma ene ade nti ko ba sa e be ma me adwuma me be ne me wi ase me bre etimi a me hyehyɛ mu no na me hyehyɛ se ne me ye ohene David ohene bia so tumi ware from me no kro enti no ene enipa awo se me di omo edi ahema no edi ahema no awo se me sa di omo ye asomafo ti obaware mama yes enti me ware obaware na wa wo pen Debi wa ware pen me ware so wa fa bada Debi we are virgin Osmafo Daniel we are virgin yo say na me che no say wa wo adwuma me be ya so I want to me hear your home basa. Debi you me question and Osmafo Daniel we are virgin wa fa bada wa fa bada me ba cho Debi we are virgin me ba cho when you feel saying me no 30 years when you no 30 years Debi and I won't fa bada say ya me adwuma ni tinema na wonam wa ya na said you sit here we are fine gentleman into wonam a eya na ema ba ho bia wo mu de mu twitwi wa said you mo pe wo hu bi sada say osorofo no ma kwan say me de metimi ware do bia me pe bia nti no ayese meguso a ye nhwehwemu say menya won adwen o chese won do nyame nipa o do nyame na bra boje na afi no de nyame de me be ye no obetimi aboa because nkrofo man so amekọ ne ade nyina no wanye obi a odo nyame wanye obi a wote nyame ase a na wosaye machiewa na wo kofa no so mewara obesi da aboa ma nyame temopo agina so nyame no so botae no se koyewe mame na wo hyehye a wo be ye no enhye na animu ama ne opese wantimi anya me koso me kobu makonta ase because me wie madwuma me koso straight makobu makonta na se wo bi a wo hu na de yi na nyame timi bie wani de e wo se tumi hunu oba na unu so sa ba we de nyame bie mani so yo ba e wo asame wa no jo ena me kire se yen side ne de enwosra no o me na abro me de me so prai na me de beche enti so nipa no wo se wonyo se wo yo bia wani mu wonyam na e bia o de se wo betumi aboa me nko ade a enkrofo man so kasa no kra de se nwosra ne ba enwosra no wo de mo wa honkokro na beboa ma amaya wo do so kasa wo betumi wo hia wo ba bia hu se sa wo ba we de nka menya aka me pepe yo say akoyen say no dwumadie no wo hia wo ba bia ma wo hu se ba we de menya endoje me question no wonya no aka wo pepe me ba so an wo hia bi da me ba so an sa ba no no otese ya wo hu no a wo ye se ba we de menya no a enka mepe say no ote
yo me hu say ne ho dwo ne ho ni asem bia na afa nso no wo sa do nyankopon oba no do nyankopon yeah ene ese waso awade adan no wanware sa be yo se ya no situation me wom sisi ya no I very hard wo eno nti na ama hard century yes se na so no ka me hye no no man pese ombeboa man de nyame pese o ye waye nti na ma amana mamufo no e de me atotankuro ma wo mutata mkora wo matena yem so etiefo mame monitor fama osomafo Daniel Owusu na asem nyina ne se nyame ato no afisraba e wo se nko ba be ye adwuma e wo asori awokonumo na so asori mpanimfo hu ne se wo wonsra na otumi esa yade ne ho ade enti no wo mo de na kwatra to wo mo peso mo de ne betra ni mu ama ensankyere ne nyame se wo meye no wo be ye onim se wo ba wobeje wo manu nyame boa beje wo manu nyame nti apam akwatena na sa di ya sene wom ubedi ya che wo mo na wo mapam amana akwatena to enu nti wo hunu se nsori bi ho a sa ne ma no ekoso wo mu pa enu nti opeso wo babeka ma amansan nyina ate se wo kwa so ne nyame nwosa wo so nyame nsa wo so panimfo ni hunu a ne ye ka wo hye enu nti na wo beka sa kira sori panimfo a wo mo ye sa de ne se nyame se wo mo nyai papa osomafo meboa ba so ye no kren na enano na ye ne wodi nkomo no wodi nkomo akwa kire na wo se Yesu mistake bi a wo ye ne se mistake be na Yesu ye Akoma FM em se adibia no obeya e wo se wodi nka prane ansa na waye dey waye eti ansa na obasomo bi se onkoye adwuma ma wo no enem obi o wani bia hu wa pe se ukura won papa ohun se we nyame ba so wo ye bonsam ban so wo wo nyame ba bia no wo ani no hu se nyame kane aye de ebo no mama so nyame ja ebo no mama so ana me de ne de enam se wo mata de minti obi obehu me bia na wo hu se ampa we de nti ne ma wo mata de na wo mana ni abre na se wo bomodin so no so benya bia wia so wo sa de nsitie enti no nyame no mistake a me hu se wo ye no se enioma wo de ba na wo san ko da nyame ye mistake mistake we no na nyame wo ye mistake me chewa de ni me de ni ba ko fotim ana okosoro omo nso namo se nipa okosoro omo namo se nipa omo ya brofo okosoro omo ya brofo omo ya brofo no omo ho ana omo dan nso no uduru wa wo mie pono e pono no abie because omo angels be fa me de me ko wan omo angels be fa ko he angels me nu be fa me honhom mu de me ko omo de me ko ye na yeduru wa pe ana e pono no abie enti ye wura mu no na Yesu tetebru nsa de madam ati hoyi ha tse ne wote hoyi ena omo de me begina nanim sei ena omo se woni ye de na ba omo ka twi na omo se woni ye de na ba na omo de omo firi ho abofo ne na ka twi no omo ka twi abofo no omo ka twi ho tse se asantini no omo ka ho tse ti no omo do be kire yanko enti no na chese ono nso so na dwuma omo pese medie no no anti no omo be fa me bae se enipa bi nso wo ho a opesen ka me boom na omo soso no o dwuma bi di omo ye dey edi nka opesen ka metete omo ye dey ema no ena enipa soso no enam se nyam na me wo no nti no wo ka se ya omo soso hey wo ka se ya omo soso say wo ka se ya hwan mu na se hey abofo no ana se hwan na ka hey yo enipa no a nyame no hu se ko obi di omo ye no so aye se no omo wo sum mu enti no mo hu enti ko san ko mo bro mo ase na me metete o mo kire o mo de nyame ne ye de epe na ko mutumi ye na nyame ne ma ne o pese odum otumi de o mo ye no otumi de o mo ye de eye ene nipa no so wo ka se onye se ya wo se menye no no ye de ono no pe enti ko ba sa na tete ye be ye den se wo betimi atete na me na si kwa panim na ma ne onyam na tumi aba no so ti se ne onyam na ma ono no wontimi nya hwe twa picture wo na wakọ heaven da ye nya minso da ye mpo ehunu se makọ hoda twa picture kire me say na heaven city e me nya nkọ hode na me hu se de e ho city e yo heaven no se ne etie no omo da na nye de bi omo da no so nsa enye sika se de binim se ye sika da na nye sika aha etisai omo da no se de esitie no ayat se omasia asesa so ye lie heaven dan no omasia asesa so ye lie the cement they see ya na so cement na ade a omaye no se ye sititie no so ye mpenti ba ayat se ne mafa nse wodi ebo bi a enokra nse da nya yibisi asa enye gold o se ye gold akabo se ye pure yellow we dey enye gold but ayat se ase abodan bi lie but omasisi asesa so ena omadue nua ha nti nua sesa line ena kwan sa de dem
ya nua ya wa ye nua yi no oma bia no heaven nti enua ya san lie ena dan no so asan lie ena kwan de damu saa sɛ ya ha no ye asra bia bibisi a obetimi obetimi awuram odisumi de kai awuram saa no mo so oma ye no na ɛhɔ shrine te sɛ ne aso right de hɔ awia mo hɔ yaso hɔ awia mo hɔ nti ɛhɔ shrine te sɛ de yaso de ya te sɛ ne asa yaso kanea no nti hɔ shrine yesu nanim te sɛn ne te bia sɛn no sitie yo yesu no me sɛ ɔmanya ne mfoni dada ɔmanya ne mfoni dada na yesu mfoni ni de abobɔbɔ abonti ya sɛ ne ɔmɔ ayɛ no no saa pɛ na ɔteɛ saa na ɔteɛ na ne papa no deɛ ɔno no sɛ ne ɔteɛ no obi ani ne mfoni gye sɛ ɔpɛ ne obi wani a na wahu no yo na wedie na abɔfoɔ no nso wokɔhu abɔfoɔ no wan na akɔhu wɔn wɔ hɔ bobo mu din kakra ma me abɔfoɔ no deɛ ayɛ sɛ yɛwɔ Charlie Bills ne yɛwɔ Selfies Charlie Bills no yɛ wɔn na ɔko akofoɔ ɛna Selfies no nso yɛ wɔn a ɔde nhyira ba ɔn deɛ wɔn no ɔnko ɛne yɛ san wɔ wɔn a wɔyɛ surgical operators angels wɔn mo yɛ abɔfoɔ a wɔn soso wɔn yɛ operation wɔn mo no adwuma wɔn yɛ pɔtee no sɛ enipa yɛ wɔ wiase no sɛ wɔdɔ wɔn mɛ nyame yie na sɛ ɔhaw bi to wa so wɔn na nyame asom no mo bɛyɛ operation anaasɛ bi a mimi wɔ hɔ yi na mekɔto sɛ obi yare ewu na sɛ bia ne nsoro na asɛ a me de mensa to no so bɔ mpaye na on konkro gya ne ntimi so problem na ɛwɔ sɛ angels no mo so no ba enti wo so sa angels ne from saying surgical operators angels yes enti omo de omo ye operation pa me kura me na omo so ya operation ɛwɔ kɔfɔ no chia na ɛwɔ asokorodwom ɛna afigya asen so no wuma bi na yɛsɛ wo kura awie nti mesra ya pɛ ɛna ɔmo bae mienu pɛ ɛbae surgical operation angels ne free ɛna ɔmo bae ɛna ɔmo bɛyɛ na operation ɛna wuma no nya ahoɔden edwamfo na ehu nkwa na hu yɛ ɛna wɔn hu bi ɛno no deɛ wuma no no wɔ sɛ wonya yere wonya kunu wɔ sɛ wonya kunu na me bɔ mpa yɛ ma na nyame ma obi pɛ no na ɔmo obi pɛ no na no operation no a wɔyɛ enti obi pɛ no no ɛna wɔnyinsɛn enti wɔnyinsɛn no ɛna wɔde kɔɛ ma ne sɔfo sɛ edura na adwo ɔma so de ɔmo sa yɛ bɛyɛ adwuma hɔ ɛna sɔfo no mpɛ sɛ ɔbɛwo ɛna sɔfo no hyɛ me kyekyere akora no wɔ yɛfrum enti me mesa akɔka nyame asɛm no na afei no mehu sɛ ɔwɔ problem me what minya atenka sɛ ɔwɔ problem bisa ɛna me bɔ mpa yɛ ma nti me bɔ yɛ apɛ ɛna angels ne bae enti angels ne bae na ɔmo de adeɛ bi yɛ doctors for time obi to so no ɛna ɔmo de to wo sɛ honhom mo ɛna mpagya no to so na ɔmo paapa ne yam nti mogya asɔkɔredwom nipa no kɔ SDA ne din na menim but ɔtontɔn bɔɔdeɛ ne menkan ne nneɛma bi nom sa na surgical operation angels let me abɛyɛ operation baako ɛwɔ edwom hɔ nti ɔmo tumi gye woman no na ayɛ sɛ woman no ko a ɔhyɛ mmema na kwangye sɛ nka betumi akɔ onya asɔre no na nko mpa asɔre foforo bi nyɛ den enko bi wa asɔre awokɔ a ɔmo mpɛ sɛ wɔbɛwɔ de ɛho hia wɔno nso kora no sabio nanim nyanyam ne ho nyɛ fɛsɛ bi a obi abɛpɛ no nti yakɔnya bi na nkanya fever bi na nyame mani nyae na wanyin sɛ yama san kyekyere ne basa mo nsa amane wo nti no ɔmo san pɛ sɛ ne sɛ akora no wa na ɔbɛwo di abɔfo no betwitwa gye no ɔmo sɛ yi akora no kora fi yɛfrum akyiri a ɔma mpena ama na anya nti heaven afe heaven hɔ bright na de na nkwa wa sa ba ye ka wa sɛ ayi wo mo kora yɛse bɛyɛ adwuma wo mo na aka adwuma yɛ hye wo nka ba bi na anya adwuma hɔ yo yɛse enya de adwene pa no so ɔho gya so nyame no waworo ne mpa bo ahyew ɛna wasoma sɛ kɔyɛ we ma me enti menwie madwuma nti no ɔmo twe me kɔkora no a ebia nkɔmɔ bi no mo no bedi na wasamba back na adan na wa ma Pentecost mpanimfo no sɛ nyame na asoma wo sɛ bɛyɛ we waka kyerɛ wɔ no yo ɔmo ho bibia no ɔmo se ɔmo ka me ahye because of me be di yas no na afei me be gidi afei no me be nya nuonyam nti no asɔre mpanimfo no nyina national area head am hyɛ na se o so for ne presbytery nyina sɛ ɔmo ka me mahye because area ba ko ye gya no kwan ɔka kyerɛ me sɛ me yɛ ɔdefo se no wɔ sɛ wo de wo yɛ pani wo yɛ ɔdefo se me nti no me de wo kwa wo be yɛ asere me na me sɛ na papa sɛ si ya so me ni yie
so insan ho mu no mo se na de physically e din san na de physically na se wa dwene ho am dwene mo am ya medama de ye ebesiden na wadi ye eno ne asam no nti osofo osomafo kafra yemra me bisawo kakra we de nkomo ne yedio wo atenka wo ho a ya wonya atenka oh enipa de se wonya dua wo benya atenka ya wonya atenka se wo atenka de na ye oh say matenka ba fine me agese wontumi enye bibia amfa control ba agese wo mie wani hye wakono no so se ne be ya e bia wo nkonko ye bone ana bibia tisa okay che yo ba type a wonya wani beje ho nanka yenhwe ye benya bi amawa amana boawa jo eno no de onipa enka meme hu se sese nko moboa me no eye wona e bia enka owonim kakra owonim die kakra na afi nso no e bia woye kokko ope oba kokko because enkrofo aman so amekọ no onsa abrofo no ba bi ho no mo a ukọ na omo so ya Africa ni pe na afi no ase omo toto ho ni ade nti ope unye obi ananim wonyam na woye kokko ope oba kokko oba babiem na afi no obi a wanye bolo wanye kese umpa oba borobo obolobo ba osmafo chereba enwuya me ma ware okay obi a ware asofo obi so ti ase se wo ma ye Roman father na bia wo pe wo ba wo nchane a obi anso e wo ba type a ope enu nti hadwe nyame adom ye adwuma ekonkan ye betumi anya oba bi sa wo soro nyame na waka ho no aboa ama wo so nyame dwuma no osmafo na bibia akokama enu nti etiefo bomodia na ebra na ebeboa yenko eye Facebook live TV so na ye de kire sofo osmafo oba na nigire ho wo ye oba na ebia wonso tesa na wonso wo pe wo bia nyame wo sa won so nyame nipa na wonso awa ne sebe ya ontete wa brabom dia ene na atadwe ene ware na watene de enu nti bra Facebook live me pese so ma fo be chechemu a akọ ekire me pese wo ba Facebook live kenkan ne hunu oba osomafo pe enti wo sa ba no a me pa chewo se eyewo a ya de ya number to dwa na wafra yen na one osomafo adi nkomo wa ba ne ya hwew ne ya hunu se okay oba we do se fata osomafo betumi aboa no ama adwuma oba ya asase so no bibia etumi aye kama enu ti bomodia na bra Facebook live sisia Facebook live Akoma 87.9 FM bakin kai ne hunu oba akura osofo pe working okay all right ya benya bi e wa ha nti ya de atoso na papa in fact we go school drew saying because Akoma FM yo me ba so Facebook live and that so live and nti wo abra so far describe oba wo pe wa describe ba no se de wo si pane ba mesra osomafo wa describe oba wo susu sababua no aha de me hwa me hunu pa enti so for me bisa school education level yehu yo me say somafo ye no de se nyame efa obi a wo hwe tete asomafo no a petro no na omo ye papa hwe akwafo omo ye papa hwe akwafo nanso no ona nyame fa on de omo ye ni omo akese kura wo omo breso so enti no eno no ngoso ane nya bode a I hope say amaya wodo so kasa nyina no hohom no betimi ma watimi ate na afi no kwa watimi ni o ma yede aka ama ntiase yede ayedwuma ye free hohom mra honam education me pese me hu say because Akoma FM before what tray emudu no kwasa bibia nso akama esisi so nti na me pese me hu ye nya hohom school ni mra honam school honam no ko school dru hin ba so yes uko school drew SS but unyanto aso biem enti kopem da ben na hu se nyame peso wo yiu se osomafo no obesi wo hene so eno no de eno no mo ne me kan ekura ache eno no de ache no one fiese oh eno no de o mo ne me kan ekura no na me wo
be 19 years na 20 years 19-20 years ati for eda so we are live Akoma 87.9 FM na yes some kakra ni mu no ede amao eniem akoso wi ase but ye hunu enu nti enya da bia na be ma bia be ye the second story be ba de but se wetie kakra wa hwede akọ enti na sofo wa baby man attempted so be pupe Akoma FM. oh I don't know dear baby attempted bi odin ho twitwu opese osmafo ye bone yo ayesa won nyame mu no obia wo dibre anase me chawade o me chawade osuma na ye osuma wo no osuma bia wo ho dwuma wo se wo ye dey wo ye enti ne bra bi wo ha obi betumi abo wo ono no bo a obehwe ase ba wo nkwa obo se bra na nyame ma wo hwe ase nyi ho ne nye de emfiri wo so because of opposition nti because we hear David no ma David no nyame na sra wo nanso no mo sa wo mpana na wo mo no mo wo mpana enso mo mpana na ma empra na otwe na ma na am forida na wa nhwe ase so enti e depend adwuma wo be ye obi attempt wo da oh eno no de se enua no ma yi de obi wo ho wa na fe no wo fra se ne bebre kra ka kire me se me pewo oh man no do na ka kire me so me bebre but me no me check nipa no ne bibia me mark me hu se nye wonye obi obetumi aboa me e ma dodo sign na hu osmafo ka kire me se wo ma bi ma no se osmafo me hu se de ositi no we ye nice gentleman me pe dodo be say oh be for e ma be for na the one pay mu bia oh debi and then one pay mu bia o mo nya fe nya ahofe krasem nyame mo no se nwosane ba me so a nwosane ba me so on se me hwe obi anim se kura metimi hu na adwen se nyame nsa ba me so pa me hwe wanim se ya metimi hu adwen so enka no yesu nkwa na obi a otimi hu ne wa adwen because of sa nwosane no mo de e de ama me eni nti na nyame nsa ba me so a me hwe osi ya metimi aka ne wa adwen se enipa be mienu a kire nja mama aka ama mo ma ntimi ansa da braka wose de na wo ma adwen e na me ka afi wa wo gina wo hwemen nti nyame nsa ba me so de a me pema de kwa na ira metimi hu sa haneda na osmafo why mo na hwie toilet de gu dem no jo ayase on say name no obi a wote so mu bi a kire obi a wote hem enti wonya no hwekro ohun sa wo ye ne tafo so enti me de ayase o ma ko han ba bi de ama me se me nkotena ho isa say senka area no hye emma ba bi a wo se me ye adwuma no wode ho dan ma me nanka metimi mentoto ye nyina metimi toto ne ye na de nyame ne pese wo ye ne frase no area no de ma me no onum so wo de ma wo pa ahini no wonsaka afa wiye de ne be frase aye da aba ne ade nti no am yakọ han dan na amana mamufo no so no ahun se we de what they say akokọ ba akọ fra krokro mem so ahun ti ko ba sa na omo so hu na omo so ni abro na omo so nti always no they remains against you say be be fall down and now be hwe ase ti omo ta me say be ya mabra bo no be de be hwe ase so enti ayase ani brene o mani bro ha abodin na me ye no ha no na ma bayifo hene no esunsun fa obi so a Akoma FM otimi kotu agana de fa me mpuma no ma emani ti be wura me dem so enti ani bre no omo ko fa agana no fa mpumam yes na wo da ho ana na woni ho se me wodanim so na ayase agana ya twe a ya series no omumutimi esunsun fa no akwa bie so ndoko bie so no wade nani gya nti bayifo hana ne agya firi mo ba so enti no wotumi de nani gya wura gya na ne yiyi ye wo eyini inside ni nyina pie anti ho no wade nani afa agana na waye no na je se wade afa me mpoma na chi ho nti wade nani na fa mu ani wa fa agana no a no wade afa wa chi ho ipa cho wan wa mpoma nim na wade hwie gum na je se wade abejiri wo dem wo na je se dem wo nyina kan enti da anano bi de me da wa pe na wo me ka kire me se sorry ne ko gina mpoma na chi no oba ode ba fa honom enti me wi ana me tia no pe ho na ojaade ne gu mpoma na chi Akoma FM me tia no say hey chania wo ye no adoma chede ne nyame dia ma no nwum to ka ho me wo nwum to adoma chede na no ayese me ba che wo mi ankasa na ayese ebu anwosa ne ba me so mo a na ebi wo no ma ya na metan sorry nyame edi true sorry no na bi a wode nwum foforo ma me na ma atwere nti me tire ba se wo awoto wo se dia nwum ne ma debi sa woto se ya ma gisa wo na se bi a me to sorry onwosa ne ba me so sa no a na me to sorry nwum na bi a wode bi ama me oh okay na won kai ba kokura me kyerɛkyerɛ bi na ayɛ sɛ na me sɛ me pɛ obi anko
o ye nwumtuni na nka me de ama no but I say mintimi nya obi a o ye interested wo sa kwa no so Oliver Syria Messaria ya kan for de ama wo he ensem sisi o wo de ya wonim enu ti no wo de ma wo sa ka Oliver Syria Messaria Cayman Line Company Limited won Tom Brown Papa Paye ne wadi aba Oliver Tom Brown Oliver Win Miss Oliver Millet Miss Oliver Special Miss Oliver Miss and wadi wom aduano no ed ebo ho ban free yade awodo opi ho enu nti ma wo sa enka bi sesia se wo pe Oliver Syria Miss dodo no a wo de ko Poku Trade in China Mall na fe Harima Supermarket ahenma kokobe eta wo se vet sa check na pa yakọ ne ko yude friend 0507169417 0507169417 and 0243519495 Nema Wonsanka Oliver Tom Brown Papa was the 21st clinic yen ye sciatica expert upo umpo ye sciatica expert obiedi one dance here say ye sciatica expert and nti sciatica yade no bamadia ne fabra na just 21st clinic yen ni dwuma enfa ma ye tutu ase deku ye srosro sciatica yade no wuti so de question na asreso yade biada enei aye ne ho Goliath eto no David nsia na emo ene wa hai Osman for Daniel and obeboa me yiyi ni nyina free what ma lab scan massage machine ye be treat you 21st canteen so de ne fufuo no and papa tu sharp na je say aduane no bo no aye ready branches ni ye du Enkradome market heavy do dan mu Kumasi show overseas Ultra Alpha Radio sunyane tachi mango so sahwi for 0540 311 0540311311 na just say 21st clinic in sciatica expert any yenie time about center one of the time about Mr. Nwaba any malaria beko wonuma to na ntumi ni di betimi aditi di wapitete nekro ana wonam ya mesa wedra no time about Mr. Bomodi ane pebi na keje ba capsules de ebisi immune system ni ye papa ebisi immune system na imrome be channel satisfy na akwagashin kwale na ka badani ba Mr. PF have me ozons kamis apidan kemika ba shomu wo benya time about Mr. ni keje ba capsules libi for 0244 417 669 0244 417 669 afa ye twa ye ho ba na ye basisi a second story ye de to am so first story enadwada what to be asere kakra second story emu ohye enu nti etwa ho basisi a Amanfree Maria dra ye bohu dawro anytime heba mixture time heba mixture ye ma obi a etidie Maria ha no de nanum ato a wontimi enidie no wadra ne time heba mixture adrei ansa na ubeto bi no hwese wako hospital anase lab abi ahwehwe wogema hu se wo etidie Maria ibi ansa na wato adrei time heba mixture adrei enye ma oba a wafa afuro de wo ma akoda no fo ene akoda woni mfie dumienu se upe adrei dudu atu afo ani kire KNG Herbal Center Emrom Abidjan House ana ba koso wo atonso Monaco Junction Herbal Shop Drugstore ana pharmacy shop dudu na onsa ebeka 0244 wo ye obi a wo ye nyame adwuma na me pa chewo wo ye nyame adwuma yi obi eye reverend obi ye archbishop obi ye bishop obi ye evangelist ene ho niema me pa chewo wo title no eye den Ipacho me osmafo intimate me akase osmafo Daniel Owusu Akoma FM na bibia no o start here ye dem paibo and start ne ye dem paibo awie menim atiefo osmafo bompaye ne fiti program yase yo yesi trust na ya bompaye ye da wase osoro ne asase wura wa ohonam nyina nkwa ekura wo Awurade wona de bia se wudi ekai wo mu a ewie nkunumdie ene da ye gya ye nhyem de nyina hye wonsa se wo ye kwati Awurade yetimi nya hwe no Awurade ye bompa ye se Awurade wa kasa wo be fa ade nyina no mu na ne ebe bia no wo be mana free honam akɔhohom mu na ebe hye wo nyame tiasefo ne onyam e wo nyame agya oba ne kokodi mu amen agidi fo nyina antiam se amen papa Osma for Daniel Owusu awie yi menemetiefo ene mahwefo ya krado ya yetie wo Akoma FM se me ye osmafo se e woyen abrem sane a ye maame e ka no na se ka so bi ye osmafo a osmafo ne ne a
onyankopɔn obo so ba asase no ankasa ayi nakomam na wade ne honhoma gu no so na afi no wasoma no sɛ kɔ na kɔyɛ adwuma we ma me ɛne ɛka sɛ nipa no wɔyɛ ɔsomafo yɛbɛtumi asrɛ obi sɛ ɔsɔfo yɛwɔ asɔfo ngo sra wɔ hɔ ɛne ɛwɔ wɔsɛmpaka ne ngo sra nso wɔ hɔ ɛne ɛwɔ difo so ngo sra wɔ hɔ enti ngo sra no ɛwɔ bia ne adwuma a wɔbɛyɛ ne nti yɛde sra no na ne nyinaa Nyankopɔn baako pɛ na ɛna wɔyɛ saa adwuma no enti obia wɔ ne part a ɔpre ɛwɔ nyame mu okay enti asomafo sɛnea na no fiada woni yɛ bedi nkɔmɔ sɛ yɛ ka wo hyɛ nyame asoma woni enu a nkɔmɔ no a yɛ pɛsɛ uma yehunu ne ehunu kwa ne ha yɛ bɛfa so a yɛ bɛboa wo enti yɛ nkɔ nkɔmɔ no mu yo em sɛ nkɔmɔ no nyinaa ne sɛ ofre na ofre bia nso adwuma wom adwuma a wɔbɛyɛ no ɛno na nyame yi kyerɛw ɛwɔ dayem efisɛ obi a nyame na afrɛ obi a no yesu bɛyi ne ho adi akyerɛw wɔ dayem na dayem obɛyi ne ho adi akyerɛw no ɛnna ɔbɛmo ho adwuma pɔten a wɔde wa bɛyɛ wɔ wiase anaasɛ obrɛ so anaasɛ asɔre a wom enti no ɔfra me menyaayɛ no first one no nyame ma me hu no me hu yesu ayawo no foforo yesu ayawo ne foforo yawo no foforo a ɛsoro boe na yawo no ngaa na afei no ɔda Mary and Joseph entem ewo soro wa wodi wani kwatwa wisi hu no aha me hu no ewo dayem enya physically okay dayem bisamre no na se mani ehame na mani ha me pa mani ahohoro na epo nsu ase asa de tie guso se ya na Apollo eyobi no sa na se mani ha me pa yie etimi guso hwe soro no apɛ na hohom no hwi me kogina baabi timi se nkrofo bi atwa me ho ahia timi hu Yesu re ene asuafo atete wono na omye adwuma me pacho daye na chiri no honhom no twe wo kɔ abɔnten ma se de wo kɔ hu ne Yesu real me hu Yesu ɛwɔ dayem sɛ wɔne nasuafo tete asuafo no aha ɔmo nyina wɔ heaven enti honhom mu na sɛ ɔmo bae ɛna ɔmo betwa me ho hyia na me hu sɛ Yesu ne me gyina ka nkono mfimfin enti hɔ no na ɔhwɛ mani no a na ha me no ɔka sɛ me mpagya me ti hwɛ nanim enti me hwɛ nanim bɛ 1 minute or 2 minutes no ɛhɔ na problem no nyina to yiran to wie no ɔmo de ɔmo nsa gum so sei ɛna wɔka sɛ wɔnhyira na wɔhyirae ɛna ɔmo to yiran nti ɛno no akyi no ɛna nyame no ma me hu nnwuma a wɔde ma bɛyɛ pɔten Akoma nti ɛno no yɛ ɛhyehyɛ a ɔmo ma hyehyɛ no wɔ heaven sɛ dwumadie na me medi no wɔ dɛ me brɛ so nti no efiri wɔ no na sɛ me hu bibia na bɛ me hu bibia na bɛm bibi te sɛn bibia me hu bia wɔyi kyerɛ sɛ wɔbɛsi ampa ebesi ɛyɛ na deɛ no wɔyi kyerɛ sɛ ebesi ma yɛ hu no ɛno deɛ nneɛma bebree betuma yi akyerɛ me sɛ ene obo mpa ye nso beto ampa me bo mpa ye nso beto otumi kyem se we bewu ampa se me gya ne ma mo mpa ye ntwam nipa ne bewu we be yare ampa se ma mo mpa ye ntwam ade ne besi so nti na kyerɛ se ene me ya me hu bia no ebem e na afi mitimi hu kura ansa na ba wadwem wutimi mitimi hu se eda ebre we ana se bia na wo twɛ se ne we be ba wadwem ampa bo se brendu ya na ade na ba wadwem wutumi hunu obi sɛ na awɔtwe sɛ na bibi bɛba na ana sɛ bia 3 days time we be wadwem we see ya yes sɛ ɛyɛ honhom no ɛna ɔka kyerɛ nti bere du ya pɛ na de na ba nipa na adwem na afei no ɔpɛ sɛ wɔyɛ saa ade no okay yo enti no nneɛma ne yɛde mba bɛyɛ no me hu sɛ ɛyɛ nneɛma ɛyɛ nnwuma ɛso nnwuma no ɛkyɛ sɛ ɛboro ntiaseɛ so because nyame ne ma me hu sɛ wɔde nana mu sɛ nneɛma me wɔ asase so sɛ ewiase nyinaa my bed trended ewiase nyinaa me na wɔde me asi wɔ sɛ ɔkandifo ɛwɔ bebrɛ so sɛ de tete wɔ no wɔyi Moses sɛ ɔkandifo ma Israel no saa nso na abrewe mu no wɔyi me sɛ me mɛyɛ nana mu sini okay enti ngosra di me sofu sane me nsra ekora no afi soro ba ɛna me yɛ nyame adwuma so ngosra no aba obra me nsra efisɛ me yɛ different ɛsi nipa wo wiase nyinaa okay sesi ya ɛwɔ yɛn abrɛ mu yɛ abrɛ yesu yi wo nyame abo different chain nipa wo asase so nyinaa yɛ sɛ me yɛ ɔkandifo me sa yɛ ɔgyefo yɛ kandifo me yɛ ɔkandifo a me yɛ ɔgyefo ma ewiase nyinaa nti from abrochire to Africa ewiase mu nipa nyinaa no me na wayi me sɛ head anaasɛ ɔkandifo wɔ no nyame nanim okay ɛna ɔmo botae ne sɛ Akoma FM agye nipa nyinaa nkwa okay nti nipa nyinaa ɔfa me so na wagye wɔn no ɔfa asɔre a mekɔ so
ha nti asoro amekọ no so no na opese ko wofa na omunyuma omoye no nyame ne hu se ye but enipa na omo wo mu no na omo nsomo no so opese ofa asoro no so na we de wode se ewiase na afi no oboama ada churches a oni ho no omo nyina atimi hu se ne wo se yesom no a ono nyame ni be dey ebeje ho aye de asoro ya e ba cho ye Pentecost okay nti wo sofo obi yesei na wo kase so obi ko Bible school ne ho niema ono na ye osofo kan Akoma FM yo e ba cho ye wo heaven court ye wo heaven court nyanko heaven court se nyam heaven court se nyame na afro okay nti se nyame na afro obi dia oyi ne ho adi kire no wodayem na wa mo wo behu Yesu edi hu Yesu a na Yesu no amwo hu se ono na ode wo ba be adwuma because to me bia de obi be adwuma to me ne yi ne ho adi e dai e kire no e ma ne se to me we no ode me be adwuma na wa kire wo ne wo pe ene ne wo mpe ne wo ye ma no a ebe ma nani atimi ache wo ho na afi no wayi ne woda ache e dai a kire wo se we na me de wo be ye etimi de wo firi ha na me de wo kwa ha me de wo firi ha me de wo kwa na me de wo kwa wi ha etisi nyame pa na afro de wo yi ni nyina kire wo e ma wo se ei
Say me no mete papa dem nanso nyame a wafa me semre bi ba entweduro dem na metra so enti me bobra we ya obepaja me akosi ha na wade me ato aso na wabaye me sei so enti say wo hu sa de no dia na wo ye serious dia wo ba yire wo say ne wa se obi a wo be enti say ekwan a ye wa asofo bebre ebi ye wo se heaven call say wo so afre wo nyame afro na ye wo f code f code no f code no e kire say ebia enipa na so no mo hwe ebia ni nwuma a wo ye wa so nim the way a wo si fa hold church no ebia wo ye elder omo hwe na wo keka ne bibia ne se de wo si fa manager adwuma no a omo se we di software e be ye no ye f code F code ha hase na ne ya adwene ho ne hu se obetimi adi sofo na ya ma ne kwa se wonko Bible school no onye dey womra medi eno no enye nyame na ankasa na afre no enipa na ne ya dwe ho enti wo ye honam woni ho na ene wo nyame frɛ wo bia ye hu na so obi nso kɔ Bible school no so ya sofo a eno no ye gye wo mo ya wakɔ Bible school ni di bebre chen wo mo a ebia nyame afrɛ wo mo dayem ana F code no say na wo si hu no nso jo enka me de me hu no say de nyame ne pɛ ne say ho ne ho mo ati wo mu because Bible no say so obi ni Kristo ho ma wanya ne dia wuti ne ho adanse woni preachi wutumi ye bibia na nso no wonye nyame dia because say woni nyame na wo bonsam eni say wo bonsam ho ma ebia wo ye bayifo na so mini preachi wo preachi ne nche wonya me ba wo ye ana wo koto bosum gya na wodi na gya ne betra mu na edera eno no nche say wodi Kristo ho adanse de say yare nti wo ye nyame ba wo wo a amoche e wo hell a wo gye akrama monsam no enti wonim wo na wo ye nyame ma ena wonim wo na wo ye monsam ma enti nipa de suru na wo ye wadwuma me hu say osomafo osofo ba wo say pa amoche ba obra ni na wo tofa no wa ka kirew wo say betwe atemu na wo san ka wo fa Kristo so what you say edi ho no amoche no ne final judgment no me makọ hell aba wakọ hell aba me na makọ ho no makọ hwe niam wo nyina aba why na do call hell ho yes me madwuma me be nti na owo nani abreme me nka wo fo ho nka wo fo tese wo nya obi awia so nya obi a wo semi wo wo de wo mu enti ne ma owo nani breme ye e ma wo te san owo no wa your spirit owo your spirit wa your skeleton se nipa honam nyina afiri ho na ye ho no mpe no nko asa na owo ne tie owo your skeleton wa your skeleton enti no nyame ne ma ne kwa ma ne che me de me koi 3 times wo de me koi 4 times nyame ma kwa ma owo skeleton e che wo koi hene o peja me de me hye ne kokose ye de me yira de me koi why ne peja o hye ne yes wo de me koi cemetery anansa amusie ye enti wo de me koi ye no oduru wo no o ma me adamna se no wantumi ena Akoma na timu no etia no na se Yesu nko papa enye Yesu nko na onwo wo se wunwu yo ena me kire wo se ho wo win no sorry meme no se de o ma hyehye no tio meme ye different ese na bre o mni pa nyina said wo ma ye mi nyame prekope wo ye nyame prekope e wo asase so yes enti me ye o ma na musini wo ye nyame na musini me ye nyame na musini e wo eni nti na me wie madwuma ensese me no yesie me wuma yesie me no e wo se ma oba akra me wa me de o nyina akọ straight e ma wo be ware oba na wo be ware tio me che wade me ye ohene David so enti ka hene no de a metimi aware dodo bi amepe 10 20 bibia dodo bi amepe esorofo no nso amakwan osorofo amakwan o me de o mama wo kwan se dodo bi amepe bia ana me no sere be ya adwuma me be ye no metimi aje na me ye ne yie enti no me nko sesa ma me brenya den enfo so so what you say na se wo si David 92 eye adwuma na me be ye enti adwuma ne hia me yie enti minyama o mo ye serious kra ana no me ne me sofo ka no na nka me se 80 kra nka wo pesa wo ware ma 8 be se 8 okay na se omo betimi abo me madwuma wo se me ye ne maja nka is enough enti wo be ware ma 8 yo eno no ye dabi papa me ye wo se de se wo so aka cha wo sofo se ma 8 ya enti wo wadwene mu no se wonya ma 8 ya wo be ware omo yo eno na me kire wo se on enya ahenie no nko a ka ahenie no nko ade a ene nka mini problem but on be soma me nkrofo aman so a me be kokoro no eno na be mama cheche ema ni me de on be ya asomafo ama o mama sa aboa me enti on be ya hema na o ma sa asomafo apostles enti mana ntimi ewu entwi adwenko enti mana wo pese o ware wo mo no wo mo no mo so be ya asomafo yes wo mo so ye asomafo se
ahene no nti no mo ya hema but obaya ohema no asaye apostle omasa ya apostle nti nyame ne behwie ngusa na gu wonso obesa o apostle no se de wosra me ba omo de ngusa ma o matadim ngusa ma o matadim ba obenya tumi ode benya na wofo ode besa yare ene oba obenya waware wanyo se obesa aye osomafo nti no e wosa yesra na osomafo ngusra nti eye banka so oba bia obeware nso bekwa heaven straight yes omo nyina me wie ya pe me ye mesase ya no se nyina yakro wo ye on sasai se eye tumi won yes nti oba ye on sasai papa me pegya me nsam ye no se ya na ye se munkum no apegya ye na physically no anse ye kwa na ye ti kwa dom physically nye spiritual na me de omko na makobu makonta eto oba bia be ware ubi abekwa heaven straight yes sir oba bia abekwa heaven straight obra ne ho ase yesitia Mr. Say to Bajao. Na me kwa wari sofo ni menya. Efi a wo so ja kwa kubosu. Papa ya wonya mienu. Me chawade. Nyankopon wo ho opesitie. Eni so onipa na ti nyame na se. Na de nyame ne pese oye no. Wonya ho faama na woye ma nyame se nyame ne pa. Enne me nyame na ni gi ne ho. Yes. So enti se bia wo ba na ba ya yo. Na wo be ye business. Na ewiase ma akono ne nyoma bi na wokodi di akyi na wonte wo ho emfiri sa nyoma ne ho a wo won se emma won konkro no ntumi nya ni je wo won se obetumi de waye de aye bibia so okay enti papa yenhwe ebra wokọ heaven no say osuru ka se emma 8 nko a ana wunya bi ka hoye na wo mo beji sa ma no ma mi hunu wo ho na ye hunu se ma 8 ne bepe 6 aka mani akua ho na ye ho me ba mo che obi yiri die eno de Yesu se ye ene ya ma me wo ne kwa odayim akua we are disqualified se obi yiri pa die se meji obi yiri nyame se ne wontimi mfa nche me ne de wo wontimi mfa nche ene ya disqualified akua papa kia ba sanche ho baby me pa wo che wo heaven akọ sa wo ye obi a wo no wani bro se wo pese nyame de udi djuma so ho metumi asre adom na ye de ama wo okay nti betumi asre bi ama mesisi a me pa jonye sisi ye ayo hai but sisi me no on sisi ame no kasa me wo lo kakra wo honhum wo lo adintina wo so ati kakra ti o mecha wade de mo na wo kasa no na ija no na epiesa na so ye de et enti no ho abon se na enwosa na san ba kairo na afie no sa ka wanu tum kakra ena enwosa ne ba yes ba wo kasa bebre se ya the more you speak the more you lose anointing sanity okay the more you speak nti obi anko wo se obi a wo se wo ye deliverance obi a wo ye se nko wo ye deliverance no ense se nko preach kra because we be kasa sa unwie no na eja na de be adwuma na swat nti nye se adom ne ye adwuma se de se ye adwuma for ntimi nye se we ye Yesu nua be man yo enti no meme no Yesu no me se one ne papa nyina eye me ye mresante hene ba nti obi wa mresante hene ba bia we nyame obi a we mresante hene ba bia we nyame mresante mi bo ya wo nyame eja nyame oba eja na ye mresante hene no eja na ye mresante hene okay enti no yes ana me che say mresante hene pemu no wo ye me papa no nti ono kwa na Yesu yi ni ho adi che me achi no wono na okukuru me de me ko heaven 3 times ma me kokoto no na wo kire me nyame me ye mfama no enti ano de mahu amo bebre e wo dream ana se dayem ama mo ne me adi nkomo okay enti yanhwe heaven wo so akọ hon presen heaven ma call be 4 times wako heaven be 4 times ni nyina no kwan be no mo fa so do ko no physical na spiritual yo eno no me da ho ya me da ho abon se wani mra won so no mo ahwim ne bia o nanim se ba ko no se no Yesu man gese mi ne be kukuru me we kura me nsa na we kura me nsa no mo de me koyin ana what do say me ba yo ko ho no so no so a mo ka sa me ntwen no kopum se ye di dwuma die ne be hye me nsa no minya entokwa bi ma abofo no be coin e wo honhom e ye honhom ntokwa e ma abofo be coin de seka be coin to mo de seka be bo me ho atwede a awo yoko ho na meti asori dem nti ho na na esa meti nti na abofo be coin me ho nti omo kwa na omo pam mo an kwa na afie no omo sa akosoro no omo sa akosoro nti abofo ne ba ye omo be coin ye ne me pache wo wonku na hu ni sa abofo aba won moko ana wo mo no so hunu bi obi a wo ni bia no ye honhom mu no mbekwen sa spirit ne ba honhom enti no
omoba na yese abofo na ba no ma beje ntokwa na ako na yese omapama boa na yede ako why oyoko wia Ghana so Kumasi so why oyoko se ho na bra jo nyame ne hyehyɛ mu no ho na opese ode ho ya ahenkuro ode oyoko ya ahenkuro wo yan abrem se ne ye be ye ho no ho na ye be si nyame mo hene nti nyame mo hene no ti o nyame mo hene no wo ye beyefo ngusare ne so a nyame ne premier mfa wo nye dey enye sa so enti no wona wote sa Moses wote sumu na benyam no oprane tia o so bi wa aso ne me nso mo de aso ne te sumu ena sumu o mo de tia no mo nwuma nyina ye kwaye omo nwuma no oyi kire me no na ye kwaye a enua kase ne nchi homa ne mobro kro asa bobom mobro bobodie mobro donchu asa bobom no nwuma mo ye de sumu ho no mobro donchu omo bobodie mu mobro donchu a bobom kwaye se omo nwuma omo bone na ye kwaye so ena omo ma won kwan emma wo a han ne wo so wonfa mo bompa ye ma won ama bi hewuro mo mu ama ono no ntumi enfri sumu me emetra han enti ko basa na ye se enti iwutumi so kyene Yesu Kristo tumi ana me pa show omo de omo ye eja ena wo ye oba na oma soma wo so enti omo mo na omo hyehye se de ahode we ye de e ma wo enti mimi tumi nso nsene wo wo ma me no papa enim ne awo kan ho asem jo eno no de me omo nim bibia all right omo nim bibia omo nim ni nyina ya omo nim bibia okay na yenhwe na wo describe said de Yesu ositie wo so Yesu te sei Yesu de sania mo hu ni mfoni no ya ne binum ye no ya ne binum ye ne tan but ebinum so ye no mane ye fe enti no sadia binum ye no mane ye fe no me hu se sa na otie wo hu ne se sa na otie na so wunim se sa na otie because wo hu ne pen se makoho me de ma hu no e na ono so nim me one ne papa nyina nim me so enti no sania otie no se mfoni ni bi wo ha nka me hwo a kire wo se sei e na otie nani mu wenyam ne ho ye fe wanya kokoro wa ya brantie wanya kokora wa brantie tuma na kokko Yesu wanya tuntum o ye kokko ba o kakasa bia bi kasa ben ne ben na ukọ ehu se Yesu ka wona me ka twi ne papa kora ne me ka twi okay ne papa kora ne me ka twi me sante hene ono ka twi wona me ka twi nti brofo ni twi nkwa na omoka omo te kasa bia sa omo de omo ya spirit ono no omo ye immortal ye ne ye mortal what present pen me pa cho da bi enkrofo wi wonu bi pen me hu bi kora da oh yeah wonu msada sa me no msa bo da bi ba de ye no mo je se de no mo ye no mo ne de na atimi no bibi te se mort eno pen na wutimi mort twa heaven for ni Akoma FM you heaven no yanhwe say na Yesu tie ene ade ato so no say ya chichira me ne hwene na ni na bodwe na no say ya okay what diagnose Yesu for ni na kire say de ositie we no ese no but nye say no otie we ni sa no nye say no otie ese nye say no otie se me na me papa no me nim say ne otie wa na papa no no na me papa no Yesu awo me ba jo da bi omoda se omo no na me kire say ade e mpro nware agye ade e pro so na obi a wona adwuma oba be omo ye oye nyame oye spirit from adebo asase no ne papa wo we different back say no otie say ya na Yesu tie ya ne say ya hu Yesu say no otie say ya na Yesu tie wo hu ni say ya no Akoma FM ne hwene na no na papa we minimum no dia what that's way minimum no so watch them mfoni mi no mama tusunia but as a way no minimum no say your friend no bibi wo kro bi abrofo dis abrofo no so me dis obi ohunu ne mo kasa Christ no me re fini dis say we na yi Yesu free mo no na Yesu free mo no so say we no we ye nipa o ene edi ni yi Yesu free ti say den na Yesu say eye we ya okay tie so say no won ade na je say na meme no mpese oba physically besra me enti no eno no na me gwa ho so me ye enti master na be ba re physically eno no visitation no e was say kwa bada dada physically yes that's physical no e was say kwa ba no obeda ne ho adi aye da ache ya me sure papa ya me sure but osro de e dan no nye good e ye mo yes ye bibisa ba nye good Akoma FM yes this one is very beautiful very handsome papa where is where
we dia was sran yankasa we say no yesu we dia wo hwe nanima very sexy asa yesu pepepe ana yo say oyi ne ho adi kire o da ye ma obehu say de wotie we say de wo si kire mate enu ti yakọ heaven me ena ye de mewura heaven ya describe for say the heaven is it here acha me ntimi nya hu ikura no a minim say manya hu heaven awie papa mebo a oh ande ye no kre enu ti me Charistic Ventures papa winim Charistic Ventures phone no osma ba ko de Zahara man capsules papa ma nwotwe de wi ya bi papa wi ya Zahara man nipa o cho say no sani amemete no so me ye honhom mu nipa so nto bi o ye honhom mu ni no won kokoro no fa enipadua ni nyina from utirim kosi wonanse na papa nti me pa cho wo ye honhom ma 8 no won fa wo mo oh say no na me che wo say aware de ono bi wara won ne betimi ada won ne be wo ma but won ne e wo ma no eno no nche say bi adwuma yese be no wonje anu de so be ye na me but bibia abo adwuma kama me ba cho an we ya Zahara man capsule and come ma will be coy and it's India ba mission no so ne Zahara mission and Zahara G capsules Mr. Wada Zahara mission and G capsules and nam san ya de etu ase de ku mo ba wade ho be ma wade ho and it's wo de Zahara mission and benum Zahara G capsules no na che say etumi yiyi nam san ya de ni na se na Zahara man capsules ya kam osomafo abie wo se eno de bibia ya kama eno tumi so be ma wo de ne ma nya kama efa ma wo no bi do brada wo fa mienu anopa capsules no mienu anwumra bema na je sebra wadidi awie na India ba mesha no so malaria typhoid diabetes balance blood pressure ni perfectly na bibia ya kama o kan she drugstore lane herba pharmacy kam ka shomo wo de frɛ 0246 34 83 34 ana 0248 56 93 35 na je say eno no saka Charistic Ventures mpani bi na ba was ba no pay bank say ba no pay bank say me say what Dr. Banie ene waji award wo no mpani nkase mo ayo semo wa ya expert yankasa wo chinyi photo ma say enfa ni no mpam no nkase mo aye ne ya anato afre ho ya chechira na so enye ye da na wa fa nkwaso Dr. Ba enhwe na wa wu say ayire so abosome wo tumi say wo jeja eye bisa Frank hwe na wan kan kire enu ti spana kwa na wato chimakoto dwekure butu so no ena aiso nsu stroke gonorrhea edam efam ya de stomach ulcer why yemre wompam we ya ba heba center ba no pay bank se me fi me wodo ho ultramodern machines ne bi ho ma se atonso agogo hospital no en chan wa teba come to 16 lashibi ya Bembawers Club from 0244 083 482 0244 083 482 and that's 0272 5012 not just say and no name of 3P aya 3P garlic mix 100% garlic extract and your vitamin and minerals ni na no ebi wo mu enu tinu no bi 3P garlic mix 3P not just say P-Work natural paper chop say one for 3P garlic mix amanke be de nie dania ba misia ba kwalena ke ba pedank angelos P-Work natural number ni frenaji 3P garlic mix ya masadi wa dance ne bi ba say so mu pebi akwa no akoton from 0248 92 8824 0248 92 8824 and that's 0201 000021 3P garlic mixture onuya pebinom na edro we dia anu nam che se kan no fe no Pastor Julius memo akwaba mama me joso na nagia memo akwaba yeah na mama Osma for one papa me feel you can me just say to trouble and so say one now wa wade enkobi and no ti ya disqualify yeah get behavior yeah penitentem yeah panic we dey ye too physical no say yes any what a wow you how Pastor Julius mama yan share ehin tasma ho do ya Osma for Daniel ya che ye wie ma it's a birthday be ba ko me ni bi ho na yen kan sana ya to aso na Eva Kanewu odi odi the birthday Orlando odi the birthday Eva Kanewu odi happy birthday Eva na na betumi dia to so happy Eva oboy mo program papa Eva Kanewu odi no kwasam wadi ya chia
Eva, happy birthday. Okay, when you, yeah, very beautiful. Very beautiful lady. Yamisha pa. That's not a yabu amedu so. Also UK. Also a share programs pa. Yeah, I know. Okay, also ya buama. Ruma program no afro the pastor na kwese ono so obu hia update powers ha. Okay. Okay. Happy birthday, yeah. Remember ya the sister Sewa ya ntafo no. Efiada no omo so di wo mo birthday this memra na wanyi enguso na ya nwese ya ntafo no. Happy birthday. Kwandem ya mo akwaba. Mejo so papa. Pastor Julius Yenre. Onya kwa heavy as we disqualify you. On do go bi. Daddy o. Minimal come on Valentine. Yeah, o say to try me. Wahani. Sure. I'm also my for say the airport I'm so about for na tell you mo hey life for heaven no papa I saw about for me go friend buy o say say no papa man come me run me patch me here oh papa trust me here so me work akoma mu say to heaven ba no ka che mo so mo hwe no heaven I saw for now say na why mo na hwe papa mami hunu na de madi ne papa ne nana ne papa mami ntie free me akasa me somafo me pa o che o se no o enam se o mo na asoma me ntim yes o mo bie ase de site right ato obi so okay han to mo bie soro o mo radio na o mo de kane ato so sei na o mo hwe bibia me ye no wasase no so okay aha enti ha me tie no engine so yesu ni papa o obia ha before ni nyina o mu nyina hwa akoma o mu nyina hwe ni o mahu me se bi wo still no o mahu ye mienu na o mahu bibia o satellite atu so no o mo hwe no so o mo hwe bibia se o mo hwe tv no atiefo akoma bu se bedru heaven me na me nie mami akosia no menya fe o demu bibia I salute you say na wa me program o mo radio da ho o mo tv da ho na Facebook nyina omo hwe YouTube nyina omo bibia nti ayese gina won nchen de me ye bia omo hwe oh okay omo hu me dance omo ta we adwa we suma me na ku anya de omo hu wo de heaven wo de nya de omo hu me say me wa kuma mu say me de ye hu wo ba ye mi say say wo kwa heaven kokko wo hu wo da na say wo say so wo mo me ba jo ma bisa ne say heaven no obi a onko bi ohun na obehu obi se bi obi kwa heaven wa ohun na obehu e won sensaye bi a ode behu se we dey heaven onko bi man mi bisa no na kwa asofo we mu na kase na kwa di heaven onko bi onko bi ma bisa no onko bi me ba se wo ye metimi aka che mo an se ohunam no animu enipa nyina no emresante hene de opese oje o nyina nkwa ale trase na wabodi odinim tie nia on pese obeje no no ene obi a ebia wa wiata se me de heaven mi nkobi okay onye ne yetene okay obedi bosomachi okay ana wode beye be ni nyame okay ana se bia wode ade foforo bi be ni nyame okay eno no de nyame no nchecherew okay obeja wo pae dei ama na momo no omo mani abre no eye omo de no omo oyini de afiri mu hwea mo amaka no na afi wode ma to gem mfi apem 1000 years nti abone fo no betere gem 1000 years okay nti abre we mo no honhom ne me kan say Akoma FM ni pa no omadi nka uko here no mobo na nka omo san ba back bio na omo san be bo omo bra etwa ato okay na sa no de wa ampaase de a na say won na che say eja na there's a second chance no second chance okay no ense dan CPE sansu ye no omo ye wo meeting no omo nwie na omo fa ho adwen wo so okay okay they mezam sana za gewe o hwa heaven obe tuma ko bi oh me pa o cho me de mintim mu obi aten ya ne mom no wa na wonim onwuma na obra wo ye de obo enti se won enti bone de wa ya me kura metimi asre bone fa cha ma wo na ani ebo no ani na kwa bu nkotodwe osma from ba chop bu nkotodwe deliver no my yes na boboni ba yes osma for why ye no na bu papa osma ye di abiri o be deliver no my papa sema no my papa sema no my
Akoma What's happening outside na kato na wo house. wiase nyinaa hene No wow. Yes. ɛna ɔhonam nyinaa nkwa ekura wo Jesus Christ. Akoma ɔde FM nkoto ne nyame a wodi tene mu hene Amen and amen. woda wo se hene Amen. wona woto hene Jesus. bɔne yɛ wakyiwadeɛ Jesus. ade bɔ ahyɛ so onipa yɛ bɔne no Jesus. awurade wogyaa ne ma ɔhaw wogyaa ne ma teteɛ Jesus. wogyaa ne ma owuo Jesus. yɛn nti na wosan dwe yɛn ho na wodɔ yɛ bio ɛsiane sɛ woyɛ ɔbaata a woyɛ mu yie na wowɔ tema na woyɛ abadayɛ nti no Jesus. woanhwɛ yɛn bɔne ne yɛn mmarato no so ɛnya yɛ ama sɛneɛ ɔsɛefoɔ repɛ na wo saa so a woankasa wodɔ ba kronkron a wodɔ no ama ne bɛwui ɛhwie ne mogya de bi mɛgu mae sɛ ɛma yɛ mpata deɛ ɛmfa ma yɛ na woasɛm sɛ obiaa ɔpaa mu ka ne bɔne no woyɛ ɔtereneni woyɛ ɔdomfoɔ woyɛ mmɔborɔhufoɔ sɛ wade wode ne bɔne ɛbɛkyɛ enti mebɔ mpa yɛ sɛ me nua bɛyɛ a ɔbutu w'anim yi awurade wonim ne firi na yam ansa na ɔbɛwiase bra wonya mfra wotwaa no no Jesus. na awurade wonim nea ade ne bɛgye enti awurade sɛ fom ne mmaratoɔ bi nti sɛ awurade woapo no a sɛ ɔnka ɔma no ho a sɛ ahenneɛma no a ɔwɔ soro no ɛnkwa nwoma no ne din nka ho a ɛfiri ne koi awurade kɔ ne mmoa Amen. ɛfiri ne koi awurade kɔ wɔ mmoa Amen. mogya ahwie gu calvary no saa mogya no ɛbepa wo bɔne nyinaa Amen. saa mogya no ɛbepa wo mmaratoɔ nyinaa Amen. na afei firi ne de koi no Jesus. nea ɔwui no ɔsɔre na waka ne ho ntam sɛ wɔbɛka yɛn ho firi nnɛ akɔsi wiase awie no ɛfiri ne koi nyame wɔnka wo ho wɔnka wo ne wabusua ho w'adwuma yɛ mu ɔnka wo ho w'adedie mu ɔnka wo ho wo na yɛ mu ɔnka wo ho na afei yesu mfa ne ntaban ɛnkata wo so na mmɔgya ɛdi bi mu no ɛni w'asɛm ma wo Akoma FM ɛfiri ne koi Amen. Amen. nyame pa Amen. yɛ nyame pa Okay. Yeah, Amen. Akoma FM Amen. Amen. For time. Je breaking the mighty name of Jesus. Amen. What you found in your tia. After radical way. Okay. So for time. Amen. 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 Osuma for. You have been delivered. Osuma for. Na so was my for nya. Well baby say ya me say ya be type say ya open. Ya share na nekria form the type say ya we okay with it. There be a open way but obi an form the nsaso. One po be also o pati at. Me ba cho me eh. Me so Wo de ni bi dem ko pe. we so mba. Akoma Osuma for FM ko hu mu kasa. Open kwala. Ma ba biriwo. Hey pastor, was my for was manyini o. Open Open say yes 18 to 20. Open 18 to 23 years. Oh, and you say yeah pem oba wo 18 out to 23 years mako 8. Na wakyerɛ ɛma na wɔpɛ o yɛ to me no Mo betumi dey ato nkyɛn kakra ma ye ɔso opo obi a ɔyɛ good in bed. yeah Yo obi a onim mpa so Agrodie. Ɛna biem. Obetumi ne na didi abom. Obetumi ne na dware abom. Wɔyɛ kɔkɔɔ ana chocolate. Wɔn pɛ obi a wɔso. Okay. Nti ne ɛnu wɔn pɛ so obi a ɔyɛ tie bi. Okay. Nti obi a obetumi ayɛ adwuma ahwɛ no. Akoma FM Any Osuma for so we need a hop out. Akoma FM Tina mama na kwam to ntena na asem bi ti adwen abisa no. Vamos lá for asre. Pastor Julius here cry. Vamos lá for asre. Na mama we dey this is Pentecost for me na ntena so ni ma. Empire no kra wa do. Sa o mba pam. Na to tro mo so say go bo to so bo wi Osuma for your radio so. Empire me ba ga mu ya me. Empire tintinti we dey. Pentecost for mo sa akwanya no. To say so fu create no ata tam ko nja. Me pro wo dey buy kwa chire me pro Osuma for ye mre ko. Na da so pampai. Ya twitwa so. Pentecost Osuma for o mo ntia se. Osuma for em say jam je say Ya na kwa bo ni nyina akọ. Ye say wa horo na kwa aha ma de o me say said ya na onyankopon efro nipa no de mi hu no say Osuma for de ana say onyame frɛ e wo no so na
onyame frɛ ba obi so a ohia ntateɛ bebree ha because ɔhwɛ ne nsɛm a wɔka kan bebree menim sɛ tiefo a kyerɛ nipa bebree adwene tu sɛ nipa bebree adwene kɛsene ne nye bibia sɛ nsɛm na wɔka kan bebree na amfa kwam wayi bible na sinkyɛn na wɔkeka keka de ɔno apɛ na me nyame na me mmerɛ santana ne me na David akonwa so na meteɛ saa nsɛm we bɛde na Pentecost apostle ɔmbɛmo atrem nti I think sɛ atene kaka na ohia ɛne nkyerɛkyɛ kaka na ohia sɛ de bɛyɛ obetumi ayɛ deɛ n'agya soma na sɛ ɔmra mɛyɛ no anya saa ɛbɛma amanfo kwa badwene sɛ ɔnsɛ na amanfo kwa busa wɔ Facebook ni ade sɛ ade wɔ first center na o ade wɔ nom wi ana ne ade because nipa bebree dwene sɛ asɛnsɛm a ɔsomafo Daniel akikan ɛmfa kwa mu enti ne nte aseɛ no enti sɛ wanya nteteɛ ankwa kyerɛ bɛdu baabi no afɛ wɔkasa kwa nipa bɛna adwene sɛ gyama bakɔ gye duro bi ɛna ɔde ba bɛbi nso ne bi onyame frɛ na ayɛ dɛ aba no so enti ohia atene ne nkyerɛkyerɛ ɛbɛbɔ na mana timi de atena asɔre no mu na wɔde asom no wayɛ nyamedwuma deɛ mɛsɛ ɛso Bible cry ka say adwuma no so apafo no so a enti so osomafo da na ebeye bia nyame pene so nyame gitum na emum sɛ wɔn fa sɛbi nimdie ni nyansa anya ɛho ɛbɛba nsɛm bebree kyerɛ sɛ deɛ wo yɛ no wɔn na bɛtena sɛ bebree kyerɛ no wo bɛka kyerɛ sɛ ɔde no kɔ heaven no ba saa nsɛm a wo ka na handle no so obi yɛ doctor obi yɛ nurse ɔno so de bɔ ani ɔpɛ nkwagye o ba wɔn tena sɛ yɛ saa nneɛma yi ɛkyerɛ no nti I think say osomafo be hia atene ne nkyerɛkyerɛ kakra bɛboa no ama watumi ayɛ nyamedwuma na akɔ na wiye sɛ no ka mama nye Bible school na kyerɛ asofodie Bible school ye nimdie ne yɛkɔgye wakosua de ahunu sɛ tworo konkro ye bie ne sɛ akenkan sɛm ne ade ewo mu na mmom obi yɛ sɔfo a mama ɔnkɔ school ku anyame afrɛ no so yɛ sɔfo Bible school nka hwe ɛno yɛ certificate na mekɔgye sɛ masua de no ahunu sɛ na teɛ nti yɛmfa sɔfo saa kwan so na mmom sɛ de osomafo Daniel Akoma FM wrong nemum no nyame frɛ obi ansa na akɔgye ntetege ɛnyɛ sɛ akɔgye ntetege ne ba ansa na wabɛpɛ ɔfrɛ no ɔfrɛ no ba ne yatete nipa wɔ ɔfrɛ no mu sɛ deɛ yɛafrɛ ɔba mu sɛ brabɛyɛ no sei ne na ho hyehyɛ ne ho mmerate di so ne fa yɛ ne mmoa nti I think sɛ yɛkɔ fam ɛne ɔsomafo da na ɛbɛkasa na Pentecost deɛ menyɛ ɔnyae ɔbɛkɔ so ayɛ adwuma wɔ mu na yɛka show o mama sɛ yɛwia sɛ Pentecost apostles baby ɔno no sɛ yɛbɛpɛ apostle na ɔwɔ number area head na number ne no so di nkɔmɔ na sɛ deɛ atie bia no yɛhu sɛ deɛ yɛbɛyɛ no na afei sɛ ɔmo ka no hyɛ yɛbɛhu ɔmo nka no hyɛ nso a yɛbɛhu ne yɛde yie ato yie na atumi aboa nyame hyɛ papa Pastor Julius ne yɛte ne ka no amen wɔ se amen no kwasɛm amen fever mix make am for the ama wɔ na wia doctor mibonso na adro yɛ amen fever mix wɔ se yɛndi aduaba ne yɛfa han ne sɛ yɛde ahana no bra ne yɛdunsene no ɛna ɔde ayɛ amen fever mix malaria bɛkɔ wɔn mu ato wontumi didi honam yɛ a wotumi sampa wa ho de sote wayɛ no fe wɔ se menyare nso menti apɔ watimi da wonya amen fever mix wuti ɛna dwa wɔdwa sɛ gagaga wuti fa dwa wo se yam wani nyina yɛ sɛ gon wahwe obi bɛka so wakɔnom yanoma adro yi bi wonya amen fever mix ɛno ɛna sɛ wokɔ ayɛ sabia no wonya malaria anaso wonya yade yɛ amabɔbɔ so ne bia na a doctor for prescribe ne yɛ ma ho sɛ bɔmɔde na kɔ ne kɔtɔ bi nom chemical heba shop bia mu amen fever mix ɛnyɛ na amen scientific hospital was say ɛne sɛ yade bia bɔ wodi akyire hospital sa wodo ne nyina mu baabi enu wa won fa nkɔyɛ na so kɔ a yɛsɛ yade ne yɛhunu yade korɔ ɛno nti yɛho humu yade fa kɔtena fie ne kɔwu mezɛ wada amen sɛ yɛ fidie badwemba ɛyɛ MRA wo ba ne yɛ do to so abɛkyerɛ baabi yade na kɔ hinta na afidie no akyerɛ dura yɛ mfa ma wonom ɛne yɛ wonom ya herobasa yade no ebetu pia na fagyan ɛno nti wonya amen fever mix ɛna amen scientific hospital yɛwɔ Kumasi kajetia yɛne su ɛne di hwɛ ne mu na mmom yɛne adehye market ɛne atwuma tachiman ɛne bo fipam frɛ 0277 00 1234 and 0202 488 588 amen fever mix ɔsɛ nyame ɛne yaresafo nti kafɛfɛ talala kafɛfɛ capsules me sɛ wada bɛma ɛnam nsa yɛdeɛ bi a ɛdi wonya ama wo mɛma yɛmu kɔ fam akasa wonya kafɛfɛ me sɛ no no bi wo bɛma no ehi wodwo so a wote yaw wonya gonorrhea syphilis wadura ɛnie kafɛfɛ wɔse talala wɔba yɛ nneɛma gye nsere pia gye mpataku akosua kuma no mu wotumi sɛ hɔ abie wo ne bɛma da wonte dɛ white yagye wo akɛntɛ so ɛnka ɛwɔ hɔ wotra sɛ na ato afɔ wo so deɛ ɛyɛ kafɛfɛ talala daniel bakwale na Fred Mens happy danke
so keba smart e wo bose se wa heba mampo joda smart korongo wo wuskobi e wo nkoko wo yaka fefe capsules bia fra Harriet e wo 0207 183 819 and 0243 10 5904 FDF agya tum say yokoto ka fefa hwe hu ne say ya tra ka fefa good capsule na wonum no ehun Savior Foods Dr. Savior na dua ne ba ko special food ya mansan ye di bie wonum di wadanse empanim koda wo bia tumi di Savior Foods meze wada ya say ayaraba bo atrema ye say yesa bokiti ma enunti di Savior Foods ne bi na mo ho ban free diabetes ulcer and afa ya de wa wodo ya ka be ma wo ye mre Savior Foods bebo Dr. Savior ka che na benya Savior Foods for 0577 201 495 and 055 57 89 698 eye Daniel Ben Trading Center ye Daniel Ba Meshaba malaria beko typhoid beko fever jaundice honam ya honamre wa poso ya edro ne ye Daniel Ba Mesha Dani Tom Heba Mesha wonu atutimi ne di eya no wani so briwu ni moja anemia wo ba wo ko fichira enememu ayebasa wonya Dani Tom Heba Mesha Dani natural herbal capsules bema usisi ya wodo brada waye mranka sa wompem wode boss 1 minute 2 minutes bema junso nkuruma wonya Dani natural herbal capsules Dani herbal ointment so fatwitwi wa poso jonku wu chepe fatwitwi we na wo be gina so ama hode abenipadua ni mo Dani prostate all capsules so de ene you free prostrate no obi odwonso ntentem odwonso no ya se ahyehyɛ wa pen for ma bo friend for woni mufie nkro wontumi nombe Fred Dani herbal and trading center naji wonu pay was 027 33 92 877 Daniel Ben Trading Center ewa Aston Rome wani Dani Farmer ene bofi pam na nekua Marco nyame sini nyina momunyini na twabre ni dura onu nyame na ne betwa ne de enti obie nim na mom adesua bebre wom adesua bebre na me dia bia me nyini se woni nyame ya ahia 101 ne de oni Yesu Kristo mere something hene oh papa Yesu Kristo na yade betoto so kura wa hunu de wo kire ehode woni Yesu ahia na Yesu wona ne wakwa he wasi we woni na hia 101 on osini nyina momunyini ne woni Yesu Kristo ahia mu 101 me no te 101 na momunyini no we no momunyini nka ho 101 ento obia ni Yesu ahia 101 said you would see a interview. What go heaven about? Sister, is it possible? 101 interview 101. Hey, 101. Oh, what on said? What on said? Mwajari abo. Wuni nyankopon 101. Oh, esura bofo ye wudi wo ye Yesu. Enuya wo de wutumi so ni pansa ade ne kwaso wo ya Yesu nsia na mu David nsia na mu wutumi so ni mu wutumi di wo bia akọ heaven masa eho de me na ada ho eho de wo deliver me na mu we de we see deliverance na wo ba Yesu osuma fomu ya wo deliver we Yesu Dabi me de we na wo anyi hu ye hwa osumafo mesrawo na nyankopon si nipa ba ko sachira osoro abofo apem omo anije hwe ne yie we de okeka ko ide mesra won samra fie na we de ye de wo gina asori anu a enye yie enti na obia kwa ukwa ne ye de wa ba bepem no ukwa ne ye de wa ba bepem no we de mesra we deliver me ba deliverance we de ankame tobuase na hwenu bi ye na ye wo omo ye de wo mudidi bre ye tobuase ne som onyanso munye osomafo wo som bebra adwuma esese wo ye enwoma bi wo ho esese wo hunu na wo tobuase me ye kire wo na we de ye de udi a enye ye sister wo ma angels ebe ye operation wo ho ye wo oyi surgical operation angels ewo ho
Akoma FM. That is a what FM. Papa, you are going. Yeah, what can also why no? Who channel FM and son of and the atosomy and sa. You will operational surgical. Mr. Osmafo. What go be channel FM and 101. Maybe I can say. Oni who credit in Komoa and come any problem. 101. 101. Nana go problem na 101. I osmo for catch us want yes or me tell ya 101. Akoma FM. I think you physical set. Yes, Nana go yes, but I can so call heaven. Heaven. Yeah. Obetumi. But I say enya physical set here yo. Ne mo ye yes, to the near ma, what about what in your good damn Negu Homa, Kobusa, who see a good I was say, I know you're here, I know the assassins were in here, no, a crown, and a chachao, and a Hindia who near ma, a diabecuni, a carpenter from Catch now. Oh, Sumafu, having having na Mr. Osmafo, Mr. Brafom my Brafom na where they were so okay na Marco adia ba ko a wo kan so a ho no so esi esu adia free mu se asori dam obi wo ha o saa nimdie a obetumi di aboa ma asori na koso ne ya kana hye wo ya mane nye ya mane nkasa onimunyum to kra ne amoa no we maame ho awan na tua wotumu se dibira no ka ya ne dia ne ya moa nipa kro ya mane nya efise ebi ni ho enti so kra feel says o ma obi kwan be ya se bi obegi no o na do ma ha obegi na ni monyam yese wasesa ne ma wotumu se obi wo bibia esese wo ye masom ne koso na nso ya tena ne so ya mane nye ho de edi sam ananio ma bi koso wa sorry dem a enko yie ho no esese ye hwe ne yie yesese ye ma ne kwan se yese wo ye bibi no ye ma ne kwan no nya bibi na woni mu yesu suwa ana bibi techema wone ho yenso ni mu yenso ni mu na yentenetene no na yenya ne de esese ye no ebi wo ha wasomafo ti wayisi omo so ni mu ana nimdie bia so ni mu onimdie bia wonim bible mu nsem ne ho nkwane ba so ni mu ana wo hwe ne dressing de obedidie se de obesia ye no na wo mu hwe ne yi a obetumi abeye bibi da ache eti yesra se de omo ye no no omo nya ne saama no na koma nto ne yam na wo hunu se wo som na wo som no akatua papa ye de e wo ho na nya sa ya na wo adwene ma ye o kesene no ano na ebobo be amuma ne nsom kwa na wo mu hwe ne o ma bi ye wa so de dem asofofo no ene wo mo ka bi eye na wo munya se ya kanipa se bebre no obi wo ha wonim ye na wantumi nye de anye yesra wo mo nhwe ye ho mai nyame so no na kwa ye kefo so travel and tour recruitment agency me so for akwantu wo nsem nyina akoda wonom asobo do ho bo wona ukotokro enkasro no ye kefo so travel and tour recruitment agency ye man working permit visa across Spain, UK, France, Russia, Holland, Dubai, Denmark, Italy, Belgium, and Turkey. Shannon Sumame says the same for Sika Komako Nation man be not when you need them no. What the back of my cave for Sunabi beer to me, Abu Akama. Yanya Jubakubi, Akayentama, Upper Morbridge Memo, Yama free working visa, free plane ticket, and accommodation. Now, ya were going to where you mamma near to me and ya Usikano. You're returning the back, and I say refunded at the Mao. Hey, care for Sokumase, and high tension frame 0241 16 97 74 and 0278 90 29 and you go find about untimi di umoja so ate wona wo say tititi ana wo ba ukọ fechi ani ma kwa ye upese onyini fine wodidi ye wodaye wa ho ade no esipe na sita ye grow fine moja dromisi e ba kwale na keba ashtam rom smart e bo ase Fred Mensa ba pedang pure leaf chemical ba show biemo wo benya bi unsa de gita ba clinic ye van no nam ne e pa grow fine odende gina ne tobi kuma se me ko runabout ani ye wo ye Bank of Africa friend 0244 59 65 32
na East Chad Herbal Center na the breast man capsules adiaba purely herbal capsules me so be ma wo mema yem kɔ fam sisi anapokra se wo do brada wa ye mre low sperm count ojo so tentem ya no ya se ya ojo so delay asamba ana wo pese yi prostate cancer wo be mem cancer wo hwo mo gonorrhea syphilis best man capsules each man East Chad Herbal Center no Daniel ba have me kwalena misty Friday Men's African herbal Chris herbal KG herbal obuase smart herbal santema ponse wa herbal Cape Coast buachi ansa herbal Becky Franco Usomeya and son Christ the answer herbal watakra say we be East Chad Herbal Center what the best man capsules aba ewo suhum Hansa Street from 0208 28 80 99 and 0244 96 60 43 East Chad Herbal Center draw best man capsules man sanke be condemn ma yo ma menja ma mata London and Mr. and Mrs. Boaf and Mr. and Mrs. Daku munyina ne omu etie kama pa ba Josephine Ampon and Mr. na Braje ne team nyina Francis Koja and Mr. munyina Mr. omo operation team nyina ba nyam kase mama the thing say time no ya so no so twetwe can be say free some ko time no Akoma FM bia ebose ya jai e ma hwe me watch no bon eno be boa 5 minutes bia 5 minutes 41 ebo 41 pepe yes sama e be bon ti 41 ya no pa watch ni bia bose na asi ye face watch no e ye pa ndi wudi utam di agora no hu se wa na ade agora 41 fi na ekwe be ni sa ene enya ni 42 se we ndi na me ya na 41 and that's so that 36 ma no wonder because we na kire say Yesu ka say bre na ekwa ya batin se makase ni ade we ya hu dwiri sem enya sem ketwa na osma form me ho dwiri mi pa ba ma unim se nyu onu nko ana wo musa wo omodo so pa na nsem wo be 50 20 years ni o te za kwa bi Yesu epio ni kokko ase so te sata kwa mse na wo be do makri ma mo kra mo pe bas bi si wa mo ye so obi o pe so ko be bia o metrem e ko du akwa no ti Yesu edwale Akoma FM o be ba sa fi no so no watwe so ye no yes abae so it was my for the na bi no na minimara na ma yen ebia wo senka ye toa so boa no eniebe ehwehwe ni mum kakra bia se betuma mo hwehwe ni mum kakra ma ya boko aha the oisu ni say ma but also how many years 28 or no 28 years there be obo na 28 years o pay 18 years aware no say etiaga na mra oh 28 is 18 emu wadodo emu 20 na 60 years into me kwa 19 years 20 years ma na 28 years wo hwe adwuma papa di aba asase so o be ye pa se adwuma we obetimi ne nkran keto aye se adwuma no ontumi no omonye ma ensemu a sumafo adwuma nyame di ama sumafo firi soro a osofo di aba ata kafra odi aba ati asefo asase so nkra mo nya mfiedu nwatwere ontumi no omonye se adwuma no so enti ma yo anta mind trend na kra ni chinchin ko no mo nyini ma hwe ma enka no kra bi nkire e papa se de na na akwa kan na no problem kakra wo enye asori Pentecost for no mo mpenipa e na asa adwumayefo sa somafo no bi wo Pentecost no mo ye adwuma all right but obviously ye nyina ye hunu say problem kakra ye den e wo ho eye se obi ka se nyame se a wontumi challenge no because on obi ehu nyame da but on some keka no na kire se ampa wa yira anawo na mkwan so ma nipa no doso ma hwe ukokrom sese ya obi mu se mampanyimfo pasa wa se fita no obodu ku fita ko se me yedifo ba no preach no kra microphone ma ebi the bible ne nam sa obi free ye askwa obekokoto no wo esoame obekokwada so me kanya me asem ebi di wurawura fie wo munyina no wo haw omunyina wo haw na akua ka se obi hia moa e wa asori mu asofofo we ni moa no chise na akufo ado ne betuma boa wo enya asori ne boa omo oh yes
ɛyɛ ɔman ne haw nya asɔre haw firi sɛ asɔre no deɛ ɔhwɛ ne wɔ fata susu sɛ obetuma yɛ adwuma ma asɔre no ɛne yɛfa no mpatɛ ɔtema seɛ paa papa yɛ odiifoɔ ma Assemblies of God yɛahwɛ ne su ne ne ban so ɔfata diifoɔ yɛ ne yɛfa no maa deɛ meka ɔtema seɛ yɛntumi mfuo biara sɛ na sɛsɛmfa so odiifoɔ ɔsomafoɔ nti no Daniel sɛ wɔn ɔsomafoɔ Daniel wusu asɔre sɛ si aso wɔn nka nyame asɛm a just imagine sɛ preach bɛ no ɔsomafoɔ bɛ preach no wɔ dɛm so ne mɛkyɛ no ebiem ɔsomafoɔ kɔ heaven aba oni nyame ne nam oyɛ nyame ba oyɛ Yesu wɔ fa ase oseni nua wɔn di nkɔmɔ wɔn de kyaakyaa wɔn ne nneɛma nyinaa afiri soro abɛgu ne dɛm oh Jesus Christ say I'm go say I'm ready now Yesu wedi abropa o ti bi suwa kyaakyaa go gu bi ni mo dɛm na ye tie ma na pa mo mi nyina deliver sa babo bi asa baba Yesu ntimi pa chacha ni bi mre me pa dia se ni nyina mu Yesu wo chacha go e na ye bre Yesu to bre mu kwantwa papa so na ni nyina mu no se wutimi mboa bi no mo chacha ye no ye sa Yesu amoye kura jese djuma na ye be ye jese ye de ndie ban kan kura what was sa cha ne mu ntuma ne ahene wade akoma odifo Daniel osmanfo Daniel wale dem so edi mesre yo on tin ho ase ma yen cycle mind kakra ba eba say ya on say ya na bi ho bibi kakra wom ne most mama safo we ta hu on na ya na wo person of fresh spirit ne ade no ne bi ho na akoso sa ade no e wo ho say ka on ti ase but ewiase nyina nim so small problem onyi ntum sa ne emo ano mama yenim Bible no nsem a waka kire yen se so obi free kire be kansam foforo bia eni tro no nya pa ma ye nyene ntum se ne small kan nyina ne tro ne bobra ti yini tum a enye ye ne mum aware ma me wie ne sa aware no wo pede a ewia so bia betuma aware wei sebi omo odam onyare hwen ha no opeso aware obetuma aware obetuma ba konhoma only say obeka so onya adwuma se de wo se nyame asoma ne se omo ye adwuma wa asase so ompe so be ye adwuma ne de eni aware no so de ma me ka che ni pray nsenya ade obenya bi because se opo ba ono be ye adwuma de ahwew se wo ye nyame somafo ne de aye nya ne sa because se kotu ese wei udim se kotu adiamia pa kotu adiamia won nsem asem na wo sanke change no ma wo se wonya adwuma no be wetima change kotu no wo be wetima change kotu no so na mecha no kotu no se ne wa wo kotu na enema ewo mu no se de wo kasa enum na ne wosra oba enema mane ya wadu oh middle now then na wote ho a why stay for sa no ono kwano no jama Akos send your mensa ne menamu twetwe me no emu ayetiti mentumi pon sorry Pentecost eno mi freedom by na nyame na mahu se nsori bebre wa onim onim no piansa na wakoda me hu ya ne se wada oh okay the one me hu ya ne se nsori bebre no ayese nani ni ho se wo hwe ne omoye aha enti mi madwo me be ya na bebo ama mabobo nso na hodo ano etu omo hye nyame nsasa sere nwusra na mom se ne be ya be ma omo so no nyame betimi ehu omo nyuma na ombi bia na watimi abu hu akonta sere be ya ewie na e ba no omo so omo nya oyiraba aha enti madwuma yemu no ebeka ho ena madwuma yemu no me ne number sabasa sere me evangelist ne mo meko information centers ne ye de bia beti bi so na afi mabobo nso ra hodo ano na afi no macheche enipa a wasa me de omdi dwumanim na omde manu di sema yedai akọ se ne be ya oje ho adwuma no ebetimi akọ wiasa afa na nyina efise wiasa ni nyina nye Ghana nko a nya Ghana nko a enti nyame yi second for yes oje for candy4 yes ewo the whole world wiasa nyina within abrochire ne bia na ayi hene abrochire mia be no watu kwan akro okay se no onwo no nyame nhyehyɛ mu no no obese me di dwuma bi wo baabi a me wo no ema no eno ye hene oyeko oyeko no na omo hyehyɛ nhyehyɛ ma me eye covenant eyapam nti omo na me pam nti apam na omo na me pam ye no ena omo gina so se me ni dwuma bi wo oyeko wo ma wo adi dwuma ho no eye kinship omo hyehyɛ se me nya wo hene me di kan e wo oyeko aha nti eno ne ye kinship okay aha nti David
akonwa na omo hyehyɛ sɛ memedi David akonwa David ben tete David no ya tete David ya wode taya kum Goliath ya okay enti no saa tete David no ahenie mu na meme na wo sɛ meyɛ madwuma enti no ahenie no aba eba ebe meba nse be se 12 years ana 11 years ni ba eya honhom mu agudie eya honhom mu ahenie nya physical enti se honhom bi mie wani a eda wo se kura honhom fa agye se obi a honhom no abie nani na ohunu honhom ma agye ene eda obetime hu se akonwa ni weni ena men so no tese ya megina we no obi o wani bi ahwe matade mu a ohun se enwosra matade mu nyina ho a yetimi yi bi kura say ye hwe matade mu nti obi o wani bi a ohwe matade mu ohun se bi o matade mu yellow a yetwa nyam eno no ekire eno no kire anointing eno no kire enwosra na nkasa red a maya hodoro nyina ohun matade mu ohun se ade nyame asra no ni a tinye bi anya de ene ho ye hu se nka enwosra ntimi ntani patade mu ba me ye different na omo yes asa de be ya obi ani ball so bo se we de nyame asra no ni na enti why na o mani ball won oso a won be hu se de nyame asra ni because me de me ni menya hu nti enipa ban na wo hu se ya wo mu be hu se impo wo coat ya wo hyei enwosa wo mu a wo betumi atetibie se de wo sika de make training na no say okay so obi ye bayifo bia no na boa na bie nani okay enti wo hwe so hwe from wo hu se enema na wo ho ena ade no so na ayese e shine ayese gold no Akoma enema na wo e batade ni ma enti sesi ya ka say enema ni bi watade ni mu ba mimi ne ni ntina mi hunu no ho okay so wo wani kwa de wo hwe ya be hu se ampa enema bi wo na atade mi yellow aye twa nyam eno no ye de eno ni de nyam no eno no kire dia wasra no nchise ewoni na tade kura wo hunu nipa o che o enye nipa ni nyina meme kwa ne nipa omwaye me sa nti na me se me ye okandifo no okay me ye ogefo no nti ogefo bia no no na nti ne ye different obi a nyangosra e ma na tade ba je me nko okay se yesra yesu no wonkokro sane sa bro no ma be si na betiri so e ma edadi rem obi a hu se we ne me doba a osomani na muntie no enti abrebiam no nyame wo ne one ne pam enti ye wapam foforo apam foforo edikan apam foforo atoso mienu ye ya breso eye third covenant apam a etwa to kora enie enti sa apam no meme na nyame no ne me pam ya esi me mesere so ene nti na omaye me se menye ogefo me wiase nyina so enti ahenie no de ahenie sem no ebegina bat eno no me start a anche mo na matoa makwantuo no so efise akwantia wo tu akwan se akoye se ogie no nya oman mu ankwa na wo setra ye wiase afa na nyina ena yesu ene ne papa aye friend mresante hene yesu papa enti ono ya me papa friend mresante hene enti mresante hene ya me papa pani ena yesu so ye me papa otoso mienu me ba otobo che me ye mresante hene no ya wo papa pani pa no we ye papa ono ye different from yesu ono no ye different ena nyankopon so ye hwan enti yesu no ono no oba ewiase bewudi ne kwato ho ma da samanyina ena ono so ye me papa kuma ena mresante ye me papa pani sa na yeshe ne ye de etie wo heaven ho eti yesu ye me papa ena mresante ne nso ye me papa enti ommiyenu na ka o madwene ye de ebom ena omo hyehye de me di sa omo de sa akonya ne mame ana sa dwumadie ne mame se me medi ma om ti dwumadie no na no na ne kasa wo se wo call heaven wo sade na heaven site me pacho heaven ho no e ho na mresante hene ne wo no se ye wo eja nyame oba nyame onkonkron na mresante hene yo mresante hene no wono na adebo ashase no wone ni tumi boss ro boss ase bo ne omunyina na omutumi de omutumi nwene abofo sa abofo ensom no okay so enti wo meme course ro honhom no ayesa na mada eti meme ti mani no daye mu no na chese me wo soro na wote wani wadaye mu no na wo kosoro na me wo soro okay enti na hu se me butu mabunkotodwe na me pagya mani no e na me hu no wo shatade fita why na shatade fita emresante hene no okay owa wo ye brane pa ne so brane no ebi ni asase so okay oso bai tre na natade mu ano nyina ya nwura agese atretre
ɛna wɔne me di nkɔmmɔ enti nkɔmmɔ a wɔne me di yɛ no ɛna ɔkyerɛ me nea memɛyɛ mfa ma no okay ɛwɔ ɔyoko sɛ memɛdi dwuma no wɔ hɔ nyɛ dɛn ɛma no nti wo deɛ ɔyoko na wayi mmesante hene kasa bra ne bɛdi dwuma ankasa ɔno no sɛ ahenni na ɔhyehyɛɛ no hɔ na ɛwɔ sɛ France nyame mu ahenni enti aberewe mu no ahenni nyame mu ahenni sɛdeɛ sɔɔ no mo brɛ so no nyame sisi ahemfo no saa na yɛn abere mu nso nyame pɛ sɛ ɔhyehyɛ saa nhyehyɛ no na ɔhene biara wɔ obi pɔtea ɔbɛdi wɔde sɛ yɛwɔ sɔ ahenni yɛwɔ Yoab ahenni yɛwɔ David ahenni enti no obiara wɔ edin a ɔbɛdi mu dwuma okay nti sɛ yɛba bɛnya ɔsomafoɔ dan yɛ owusu ɛnso ahenni ya da meme deɛ no deɛ ɛyɛ David ahenwa nti David din ahenni no deɛ David din okay nti yɛ David din nti ɛno no deɛ dream no na me hu sɛ me kurata ya meyɛ dɛ metoto una wo kurata ya me kurata ya metoto ɛwɔ honhom saa nti ɛno no kyerɛ David ahenni okay what be see David anan saa okay enti na wo se ɛdeɛ ban na asɔre no aka wahyɛ wɔn ma wahenni no nyame se bedie no emem we are Jarlight travel consult nyame ya duma Dubai Expo no 1st October and it was January 2022 yene celebrities pin na kwahwe abom Dubai tour there's a safari na fame the pyramid in Egypt ni na no ye kwa kwahwe Jarlight travel consult e waton sisters so attention fresh 0249198615 0249198615 Global School of Aviation brana bagin tetiapa enim diemu ene bra me hye we opeso Benson Metro Report na we school abenya dwuma hospitality management tourism and culture affair ticketing and reservation passenger handling and customer service maritime management media and communication bomodiana bra busumi sia pe na chechefo mu akunini ene ani tiri and bachelor wade qualification senior high school trial results was a diploma HNDO and as a level degree and the akaka no for Global School of Aviation it was 0243 284729 0243284729 yebeko awmane so na yeni afrefo akwadi nkomo 0322498035 0322498036 0322498037 0243114497 na dia wafa yes phone in segment no ehoka Ayona Pharmacy yene de impressor capsules aba and afa impressor oil no pemu adwuma wusisi wojonku wakire bramo wokotodwe na hono kura no na echese free ho enso na wo ho no awewe mese what the pain by na wote wo no pem wuya Ayona capsules Pharmacy one impressor capsules no wo benom na impressor oil no de fa kokoro no eho aka no fetwi na oil no eno ano no obete apo emritia wabimo se wo pe impressor capsules any impressor oil ni biato fra Ayona Pharmacy e was 0243 123224 0243 123224 and 055 3134 185. Hello. Hello. Good afternoon. Yeah, good afternoon. Didn't baby afraid free me patron yanko. But you look at that Kumate. Me patron kasa yeti o. But you look at that Kumate. Me patron yeti wasama. But you look at the same man and I green and Yejuma. Hello. Me patron yeti o. But your man I said so almost say na dream. Yo. Akoma FM. Ya no didn't baby afraid free. Want to me and hello. Hello. Yeah, we didn't baby afraid free. Hello. We didn't baby afraid free. Hello, we didn't baby afraid free. Grace. Yo. Yeah, I'm quite Grace. Yo. But I mentioned I would you may not and not 18, not no. But I said, man, so. And then I'm going to say, visa. Nyame ensha papa wasi nyame na soma no nti nyame na behwe wo mo. Hello, we didn't baby afraid free. Hello. Kasa feed ya friend mommy. Okay, mommy yankwe.
Me pa cha so na cha na pesa me kakakra. Kan yen go. Akoma FM. Yeah, some matter no can me to so man ba so ka so I have who go dia me na to bisa me aka so so me kata. Me kai ta man pa me so da e hu. Bisa wo mra na bakura. Tam le na bakura. Ti me so da e hu. Bisa se nyankopon na to jam e firi mi ya mu. E ma nfa so mani so tie ni firi mi ya mu sorry gina ho dan papa ko so do ko ni sa nfa. Na so me ka tren ba wa nfa anya set. And this was also we decided I'm in the yard, you know, I say, Angel Friano, no, I hear you, and I'm going on your. Medase papa, we didn't baby free. Hello, Maa Akos. Yes. Yes, see, ya from me, why not? Me here, or more card, no, from me. What that your pompa from the man, yes, or one with the mammy, my run on tea from my young. Hello, see Yanko. Hello. Hello, see Yanko. May you say that I'm a long man way, man. A long man way, man, Mate, see. Hello, we didn't baby a free. Hello, we didn't baby a free. Hello. Okay, young boy. Yeah, man. Someone said, yeah. Put your boys in area. There's no like the woman. You be able to get about now heaven. Now, Papa, yes, all address what you say, why you are. Why you are. You need this new Papa warrior. Akoma FM. Nyame and show hello, we didn't baby a free. Mr. Mensa. Yeah, we did Mr. Mensa, I am quite. Yo, I'm saying, I've let a national American. I mean, also, I may them dream in the 10. One run and a year. We may woman in heaven. One brand and a year. And see, Moroccan only baby woman there. Over there will bring we home in heaven. Remember, I want to from one to say, from when you do all, number more trial. Why the question is that Bibi, a Bonibia woman, no, a trial, when we say, the not in our woman, Kakan Sampanaba, or a trial, what is so a cup in bra. We go to a qualify for that period now, and your men channel. And see, Morcano, I am a father, so we were to him to be. No more, yeah, the match, much, and I'm see, okay, Yamin Shaw, Papa, we didn't baby a free. Education, yes, number 2. Yo, young quay. My dear, so for like I mean, you make it because a war, I did all. That the American Yajan we are over Peneba. And the man, the castle to be so could be to rush on. A man or just a degree, we need war. Yame on show, Papa. We didn't baby a free bonnet on the uncle. Hello? We didn't baby a free bonnet on the uncle Mira. But your friend knows because you're feeling okay, no, I am quay. So for the one Casan says, or Pemado Dona Afa, on for a man. Your own idea to come on. Yamin Shaw, Papa, Akoma Semi meeting at the Maa Akos, and that your day, Naja say, aha, and Yadi Ebesie, ain't he Muamushano TV, Nina, Yame, and Shamo on your TV, Yame Yaduma, Ochna, better so. Hello, we didn't baby a free. Hello. Minya Bema, Papa B. Ah,